ase. Mepakyɛw case no ntra ase mfa mma yɛn na yɛte asi mu aa ne sa. Case number one, Owura John Bosco. Yes ma'am. Ɛhe na ofiri baayɛ Ayeduase. Hwan na wabɔ ne kwaadu ɔbɛkoɛ kyerewa Ayeduase Peter Antwi Ayeduase Wow! Ɔda in ahemfie. Meda ase. Agya Bosco. Yes ma'am. Na ɛte sɛn? Awurade adom no ma. Woba yɛ show yi so a yɛwɔ Bible kura bi mfo kosua kasa prɛko hyira abodua ne korɔ so pɛ deɛ. Pɛ Bible no. Kɔ yɛ asɔre. Pakyɛw Catholic. Yoo, asomdwe nka wo. Bɔ odin, ɛyɛ me John Bosco. Ɛyɛ me John Bosco. Me nsa da Bible so. Me nsa da Bible so. Sɛ asɛm a meka yi. Sɛ asɛm a meka yi. Turodoo! Turodoo na Menni toro. Menni toro. Onyame boa me. Awurade boa me. Ɔda. Pakyɛw, eh, momma yɛnhwɛ video yi bi mmra ansa na kwaadu a wɔbɛbɔ no, nipa korɔ no waba ha da. Ma yɛkɔ akyire wa video no paa, momfa nto so ma yɛne ɛ, madam. Ɔsɛ, ɔwɔ yere. Baa ɔne obiara wɔ Awo, wɔn sɛ. Mesi asɛm no a medi ne ha no, ntwa wira ngusu, Daabi, bu menyɛ ahaban. saa, menyɛ saa. Wɔwɔ yere. Ti ahyɛ. Na wakyere mu bu nwura ngu so. Akyere o. Nsa biebie mu ntwa wira ngu so. Nyɛ saa mehu kwan a mɛyɛ judgment no. Akyere. Wada wodɔ ma. Wɔn anante akyɛ kakra nti menya ne mu gyidie. Nti meekɔ nyina wɔdi m'akyi. Abɛtwe mpena wɔ fie ɔbɛsan abɛbu maame no afa so. Deɛ ɛbɛbobɔ ba. Meekɔ nyina wɔdi m'akyi ɛne ɛyɛ biribiara. Nti date a nipa no a ɔbɛtɔ asase no ɔhyɛeɛ no ne nyina wɔwɔ mu bi. Nti baa saa no na kyerɛ sɛ ɔbaa berewa menni bank ayi account. Yo. Nti deɛ ɛkɔyɛɛ ne sɛ Victor. Ɛkɔyɛeɛ ne sɛ Ɔde ne ka na bank sɛne account so bɛma mo. Mepakyɛw. Yɛ atua sika no ato mu. Mepakyɛw. Eh, my lady, waben o. Waben papa. Ti na ɛgyaagye no. Kasa ɛ maame, ɔwɔ mi kasa. Nti ɛyɛeɛ na meka kyerɛ nipa na wɔbɛtua deɛ no ka sɛ wɔmfa mfa aberanteɛ no nɔmba so ma me. Nti me ne ne nyinaa ka ho na yɛkɔɔ mine no wɔ bank ɛna ɔkɔyiiɛ na ɔde too Ɔno n'account mu. so. Wɔdii kan yi de 10 billion Na ɛna ɔde motɔn too ne mu. sɛn? 26 billion. 26 billion. Mepakyɛw. Na deɛ na ɛde ɛde ɛdan. Ayɛ fisase na ahye. Na ɛwɔ kurom ɔho. Mepakyɛw. Ɔfa he. Ayɛ duase. Ahaa. Nti mepakyɛw ɛbaa saa no. Yo. Ɛna yɛde too mu. Nti yɛde too Ɔnsɛ mu de no. DPA mɛmɛ ɛdidi maa ho no. Wɔn sɛ Victor DPA mu. Victor DPA mu. Yo. Yo. Nti baa saa no, sika no nso no, me nuanom nyinaa wɔn aka baabi aka me nko a. Nti me ne me nuanom mma no na kyɛeɛ. Nti wo nya asɛe? Me me nya yɛkyɛɛ no 3 billion 3 billion. Ɛnna mo dɔɔso. Yɛdɔɔso. Nti kɔbaa saa no, me mma no tetetete wɔn deɛ so bi de maa me sɛ me na meyɛ maame. Nti yɛkɔyɛɛ me me deɛ kɔyɛɛ 5 billion ɛna ɛwɔ hɔ. Nti yɛyɛɛyɛ no na mekaa sɛ mekɔpɛ asase nti menyaa bi no ɛna mefrɛ no sɛ menya asase no bi atɔ. Shifara, wɔn sɛ the sound is slow, the sound is slow. Yo, nti ɛbaa saa no na mekɔnyaa bi tɔɔyɛ. Mekɔnyaa bi tɔɔyɛ. Nti menyaa bi tɔɔyɛ no yɛ 1.5 billion. Ɛna mefrɛ no. Asase no. Mepakyɛw. Saa tam nea nafa sika ne da. Mepakyɛw, na ɛwɔ no hɔ. Na de ɔba baa no oni bank account. Wɔ bi na mefrɛ no. Mede ka frɛ no. Wei deɛ na kyerɛ sɛ Victor nyana sɛ wɔntumi nni no. Obedi no. Sɛ wɔntumi nni no. Obedi no. Ɛnɛ yɛ ba abɛdie na yɛ maame akua akyiriwa yi Nyame yɛ yɛ adom ɛma yɛyɛ ɛma yɛfrɛ bra Victor. Nyame anim yɛ bra yi de ose yɛ ɔyɔ bɛyi maame sika. Ɔmo wɔ bank hɔ na ɔfrɛ nsi sika no Victor bɛyi n'adeɛ nyinaa de ayɛ dɛn ama no. Yɛ show yɛ a yɛyɛ yɛnyi sika. Agye sɛ bi efiri waa wakoma mu sɛ gye. Yɛgye sika no a yɛnni o. Ɛno na ebi wɔ hɔ a obi ba na ahwɛ no ɔyɛ mmɔborɔfoɔ a na mede bi ama no. Ada a ebi nni hɔ na me ara me nso mede me deɛ. Maame tumi nya akokoduro frɛ me sɛ sika 6 billion no a yɛagye ama no no, ɔpɛ sɛ ɔboa yɛ bi. Wasɛnde yɛ 5 million. Ɛna me sɛ yɛda no ase. 500 cedis. Yɛda no ase. Ɔno koraa sɛ na ɔso ɔyare nti ɔmfa nka ne sika no na ɔmfa nkɔtɔ aduro. Ae, ae, nti yɛda no ase paa. Na ne ba na aba yi. Ne maame ne sɛ wo maame ne maame akua kyerɛ wa. Nti yɛnim asɛm a bra nso ɛde aba. Bra John, Yes, ma'am. yɛtie wo. Yo. Deɛ na ɛwɔ hɔ? Ma meda ase. Deɛ ɛwɔ hɔ ne sɛ ɛɛ asɛm a me maame bɛka yi na menni ha no metu kwan. But mebaeɛ no mehu ade no wɔ social media ɛna mepekee baabi a mobɔɔ yi. Nti in fact ɛdan no hyɛ aseɛ so wɔbɛtɔn dan no ɔfrɛɛ me. Wo maame no? Ɛɛ me me maame na ɛdi ɔno ɔno na ɛdi me maame akyi. Ah, nti wo maame nua no no? Ahaa, but me maame aka baabi. Nti ɔfrɛɛ me sɛ sei na wɔpɛ sɛ yɛyɛ dan no, yɛntɔn dan no. Nti sɛ me menya obi a, memfa no mmra na nipa korɔ mmɛtɔ. Mede nnipa tree kɔɔ dan no ho. First one tɔɔ so 22, ɔse esua. Second one, 25, wannye. Third one maa yɛ 30, ɛno koraa 30 deɛ? 30 billion. Ne nyinaa ɔse ɔnnye. Ɔse ɔnnye. Ɛna me deɛ mepɛ me baabi tenaeɛ. Nti mewɔ hɔ ara na obi saa baeɛ ɛna mese mempɛ sɛ mekɔ hɔ bio. Nti mema nipa no direction na wakɔ akɔsi no so na ɔno ɔne no nni ano ɛna nipa no kɔeɛ. Mefrɛɛ nipa no na nipa no se oh maame no se ɛɛ mennyae na wanya obi a ɔba abɛtɔ nti no memma nipa no nsan. Ɛna mesan nipa no. Nti ɛwɔ hɔ ara na. Maame no frɛɛ me sɛ memmra, ɛna mekɔeɛ. Mekɔeɛ a ɔse ɛɛ nipa no a ɔbaeɛ no wabɛtɔ no 25. Nti Obi a ama no 30 a wangye, 30 billion a wangye no, Obi abɛtɔ afei de no ɔbɛgye 25 billion. Ae, nti ɔbisa yɛn sɛ yɛnnye a, ɛyɛ me, me, me ne me nua Peter Antwi. Ɛna mese okay, Peter wo na woyɛ panin, nti sɛ mogye to mu deɛ a, na sɛ yɛn nyinaa yɛbɛgye a, mogye to mu a ne yɛ yɛagye. Ɛna Peter se ae ɛyɛ. Ɛna me deɛ metee aseɛ na mesɔre kɔeɛ. Ɛwɔ mu ara bɛyɛ nnawɔtwe, ɛna maame no san frɛɛ me sɛ memmra. Mekɔeɛ a ɔse ae, nipa no a ɔbɛtɔ ade no se ɔbɛsusu land no, land no sua nti ɔntɔ no saa, ɔbɛtɔ eh, 20, ɔbɛma yɛ 21 nti yɛbɛgye anaa yɛnnye? Ɛna mese o, me mmom deɛ mo ne mpanimfoɔ nti sɛ mo nyinaa mogye tom sɛ 21 no yɛ because 30 aba woannye na sɛ wobɛgye 21 deɛ a, deɛ menni problem. Ɛna mekɔeɛ nti ɔwɔ ha na ɔse ae, nipa no asɛnde ɛmu 10 aba ama wɔde 10 akɔtɔ, billion. ɛɛ, wɔde akɔ akɔtɔ nti ɔse 2 weeks time. Wɔn de bɛba nti. Ɛneɛ baabi korɔ no ɛwɔ kuro mu paa ɔho. Ɛwɔ kurom. Wayɛ bi ase kurom paa. Okay. Ɛna me deɛ me kɔɔɛ. Nti ɔwɔ hɔ ara na ɔfrɛ me sɛ nipa no de sika no aba nti yɛmmra na yɛnkyɛ. Nti sika no 4 billion ɛfiri so. 21 no a ɔka kyerɛɛ yɛn no. Sɛn na ɛde baeɛ? Ɔde 17 billion na ɛbaeɛ. 21 no akyiri no afei 17 billion na ɛbaeɛ. Ae, nipa no a. Agent no gyee 50,000, ɔmaa no 50,000, ɛna ɔpanin no a ɔyɛɛ ho nkrataa no nso gyee 350. Nti saa na ɛkɔkɔsi, na sɛ akɔka 17 billion, yɛnam nnipa five ɛna ɛkyɛeɛ, obiara nyaa four, eh, 3.4. Nti yɛwieɛ no ɔse, ah, nti morehwɛ ne makyɛ no pɛ? Ɛna ɛsi hɔ a, nti yɛntumi ne wo nkyɛ eh, pɛ, yɛ maame ne wo, wo na woyɛ panin, nti sɛ wo ne maame a waka. Ɛna me meyii 20,000. Ɛna Peter nso yii 20,000 ɛna yɛde maa no. Na wɔn a wɔaka nni hɔ no, ɛna ɔkeep wɔn ne wɔn deɛ no too hɔ no. Nti me me deɛ mesɔre kɔeɛ de me sika kɔtoo bank. Ɛna ɔse ae, ne ba boy bi nso ayɛ dan a nka wɔba abɛtena mu, ɛna akɔba ne sɛ nti ma no ne ba no abɔ ka 20,000 nti yɛmmoa no. Mesan yii eh, 5,000 ɛsan de maa no, ɛna ɛkɔyɛɛ 25,000. Ɛna me deɛ mesɔre kɔeɛ. Nti ɛdii bɛyɛ naawɔtwe no, in fact, na me mahu sɛ sei, Ɛpo sei na wɔn abɔ because asɛm no rekɔ ba nyinaa no wɔn mfrɛ me nipa no a agent no a ɔde nipa no baeɛ no sɛ wɔn rekɔka ho asɛm na ɔka sɛ wɔn mfrɛ me a ɔsɛ ae wo deɛ yɛn no na deɛ ɛbɛka bi ɔbɛte aseɛ ɛnam sɛ wɔn mpɛ sɛ mehu price a nipa no retɔ ne nti na me deɛ na wɔn yɛ saa na me deɛ meyɛ din nti efiri hɔ na maame no frɛ me phone so koraa me nfa ɔsɛ na asɛm no ɛyɛ me ya so wɔn. Peter no de nenam abɔnten sɛ yɛrepɛ eyi ato yɛn, ɔse ae John de ɔno nko ara, nti ɛba saa koraa a ɔno bɛnya kɛse. Nso na mo werɛ fi sɛ ntokua toɔ ba deɛ a, sɛ mo mo nyinaa mobɛtua hundred cedis a, me nko ara mɛgyina hɔ tua hundred cedis because me nko ara me ne maame ba. Ɛno deɛ moanhunu ho nyansa sɛ me me deɛ dɔɔso nti moretua moretua bi aboa me. Aboa me. Ahaa. Nti na ano me nenam ara na mehuu asɛm yi wɔ. Video yi a mobɔ yi sɛ me maame no aba ha sɛ ɔde ne sika akɔma n'ase bi ama asew ne yɛ afa sika no adi asɛ dɛn nti ɔde no aba ha sɛ monye ne sika ma no ampaneampa ne nsa Yagye ka ama ne no sika. ɛna ɔbɛkyɛɛ 5 million yɛde no ade Ɛna ma no. ɔbɛkyerɛ mu wɔ ha sɛ wobisaa no sɛ dan no ɔtɔn no sɛn a ɔse ɔtɔn no 26 billion ɛna ɔse okay ɛyɛ fine case sɛ Sɛ 26 26 deɛ a deɛ a ɛneɛ na balance no balance no a aka no ɛwɔ ɛfa he? he nti ɔmfa me balance ma me yɛnam nipa Okay. five nti aka me 1 billion ɛwɔ no hɔ deɛ mede ahyɛ no deɛ ɔmfa me ara na mede ama no. But saa 5 billion no a afiri so no, baabi a ɛwɔ biara ɔmfa mmra. Abby Ɛnyɛ gye saa munya na a, mɛfrɛ maame no ma yɛn. court mfa injunction nkɔto dan no so. Ɔs. Ah nipa koro o eh eh develop yɛ o. Deɛ Ɔnya ɔtɔɔ mmaa yɛ ho no koraa. okay. Wɔn a wɔtete hɔ no afei na ebi ahyɛ aseɛ a wɔretutu. Ɔno ne deɛ no a ɔresi no, ɛfiri sɛ wakɔtɔ pragea koraa ma ne ba bɔɔ bi. Nti saa sika no a menyaeɛ no bi na ɔnyaeɛ a, kɔ akɔtɔ asase eh, 1.5 billion asi abɔ so akɔtɔ pragea. Mama. Nnipa ntena wiase nyɛ bɔne Na saa. kyerɛ sɛ wohwɛ a ɔɛ ɔne agent no yɛɛ one. Ɔne Peter Antwi no Yɛɛ one yɛɛ ɛna wɔn one. tee bi sieeɛ Ahaa. ɛna wɔn bɛka kyerɛɛ mo sɛ Ɛyɛ ɔ 21. 21 nti na kyerɛ sɛ wɔn tee 5 Billion billion siee. ɛna esieeɛ. Ei! Nti na na ɔmo mpɛ sɛ mekɔ ahemfie hɔ bi anaase yɛkɔ baabi a yɛkɔka ho asɛm no because me. IBJ mommɛfrɛ Maame Akua Kyerewaa ma yɛn. Ɛyɛ me me maame na Peter maame ɛna Ama maame mmaa no yɛ four so nti nka yɛka a ɛwɔ sɛ ɔfrɛ me na mebɛtena mu bi ne yɛn nyinaa yɛdi ano. Wamfrɛ me na makɔka mo ɛho asɛm awie. Nyame aboa ama wabɛtena ha no ma declare sɛ ɛyɛ 26 deɛ a me demande me 1 billion na aka no ɔmfa ma me. Nti na mama deɛ asɛm no ɛteɛ IBJ no. frɛ maame no ma yɛ neɛ ah why? Ah, number no a ɔde baeɛ no, wagya ayi so. Ei, maame aberewa paa. Maame aberewa paa tumi wɔ ntere kɛse sei. Yɛmfrɛ Peter no ɛ. Peter no na ɔne no ɛkɔtɔn yɛ no. Yo, yɛmfrɛ Peter no nhwɛ. Ma no di sɛ yɛfrɛ ne yɛanya wɔn mu bi a yɛbɛkɔ fie hɔ. Ah, nti awa. Yɛbɛma no adi akyi ne yɛde kaa kɔɔ sɛdeɛ yɛtu kaa kɔɔ. Ɛkɔ hɔ, ɛkɔgye sika no maa no. Ɛwie yɛbɛsan kɔ. Hwɛ, ɛne yɛ. Sɛ maame ba apɛsiri abɛsiri wɔ asɛm a yɛka sɛ nokorɛ na sɛ woyɛ sei deɛ a, n'ani biri sika ɔbɛyɛ. Nti yɛbɛkɔ hɔ. So otumi gye 6 billion na obi ansrɛ ne sika na ɔno bɛfrɛ sɛ ɔbɛyɛ 5 million no. Maame no bɛyɛ dodo. Nti yɛbɛkɔ hɔ. N'ani biri sika dodo. Yɛni bibi di nti. Yɛn nyinaa yɛwie yɛ amane de yɛkɔ hɔ. Yɛ yɛmma adeɛ nkye so. Me kora deɛ na ɛha me ne sɛ me meyɛ ɔba. Yɛnyɛ Peter. Hello. Hello. Peter, maakye ɛ. Fine. Mepaakyɛw, yɛfrɛ me Ɔhene Ni. Kasa firi Ahemfie TV, Kumasi Adum. Ah. Ɛnkyɛɛ biara na Maame Akua Kyerewaa de asɛm bi bɛdaa yɛn fa mo asase ho sikasɛm bi no ho. Nyame, Nyame yɛ adom so, yɛbɔ ɔboae, ɛni na awɔtwe koraa, ɛna ne sika nyinaa ne nsa kaeɛ. Na ɛnɛ yɛwɔ ha na mo nua baako a ɛfrɛ no eh, Bosco, John, ɔde abɛdan yɛ sɛ maame ne baeɛ no ɔse ɛyɛ asase no wɔtɔn no 26 billion but ɔmo ɔno John no anim sɛ maame ne sɛ motɔn no 17 21 nti ɛba saa deɛ a ne yɛde ka te 5 billion sie ansa na yɛbɛbɔ amanneɛ. Eti ɛneɛ na kyerɛ sɛ moasisi no kwaa bi so, eti ohia ne balance. Na wo nso wonii mu, wo ne maame no ɛna mfitiaseɛ nyinaa motɔnyɛ, eti ne yɛbusa sɛ wo nkyerɛmu kakra a ɛwɔ mu ɛne sɛn? Wada ama. Ah okay, me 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 wɔ so no ɛna me wɔ site, ɛnyɛ me nkwa me kora na me wɔ sɛ obi di ka frɛ me sɛ me fa maame ne number ma no, ɛna me ɛku sɛ me me ne fie me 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 ba wi eti sɛ me yɛ me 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 fɔn a me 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 frɛ saa number wei anaasɛ baako. Daabi, wo deɛ sɛ nkyerɛmu bi wɔ hɔ a, te ho kakra kyerɛ yɛn. Sɛdeɛ wokasa yi a, wada ama. Ɛɛ, nka wokyerɛ mu kakra na nantwi. Boasi ako, nka yɛkɔ yɛn anim ano no. Because ɛkɔba saa deɛ a, na ayɛ sɛ deɛ mopɛ kɔpagya wo bra yi nan de akɔto nipa tenten kɔn ho. Ɛmu ɔya. Eti sɛ wonim mu nkyerɛmu kakra a, bɔ emu kakra. Why? Paakyɛw katakyie. Ɛna aso wɔ site yi, afei waduru turoturo mu seesei yi. Ei, wose Pie me to nsuo na afei wote me san kyɛ me me te kam no me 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 si wɔ fam a me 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 obia me tumi nka nkyerɛ wɔ me wɔ kam na me ka nsɛm nkyerɛ wɔ ama ama maame. Anti wokɔ afei na wote kaa mu a wokɔ site hɔ. Me kɔ site ae ma. Yo yo deɛ ɛma wo bɛyɛ 10 minutes yɛbɛsan afrɛ why. Me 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 kɔ Fantasia play system si ansa why. Yo yate yɛbɛsan afrɛ mepaakyɛw difoɔ brɛm na yɛnkyɛke ɛyɛ IBJ mu nyɛ sɛ mobɛnya maame akua kyerewa namba na mayɛ no problem at all. Baapani nyɛ saa. Mane de wɔyi asɛm mu deɛ, no problem at all. Na ɔbaa panyini me ankasa mehwɛ consequence to your head na mehwɛ mami a na msi mami afidie kyi aboa ne sonko egya ne soso ne su bɛyɛ sonko sɛdeɛ mami bukabuka ne mu ɛka asɛm. Ɛma ne ba baa koraa kaa sɛ ɔne asɛ ɔntumi nka biem. Wotumi sɛ maame no. Sɛ ɔdwene ne ho. Ɔdwene ho. Kɔsɔ onim kɔ ɛfa so ɔde sika no kɔma. Ma lady sɛ nyɛ adwene bɔ na kuta maame no a maame no ayɛ n'adwene sɛ wɔyɛ smartling but ɔnyɛ smartling sɛ obiara. Wɔn sɛ n'aka afɛ hɔ. Kasi bilai la wakubari asɛm wɔ yi maame de 5 million ne bɛba 5 billion na aka akyerɛ no maame no de bɛba ma lady. Maame bɛgyina esu yɛ ama etu kaa kɔgyina ɛyɛ obi adwuma mu mako mako mmiɛnsa sɛ nyɛ Nyankopɔn de yɛ ado na ɔma yɛ anim adom a anka yɛde polisifoɔ koraa kye se yɛn ɛfiri sɛ yɛmfa kam no nkɔsi obi adwuma mu. Nso yɛkɔ bae yɛbae yɛdi akyire yɛkɔ ɛna Nyankopɔn yɛ adom tie yɛ maame ɛna Victor fa kɔɔ no na ɔsɛ maame mepa wo kyɛw mpɛ me ho asɛm mpɛ me ho asɛm na abɛyi ne sika wokura wabɛ mu nko adeɛ. Ampa bla yi tu pray aba fa pray firi Nkran ɛgya bɛkum ase bɛyi ne sika ma gyina bank gye sika no nyinaa woduro sika nyinaa de agu maame a maame wotiri mu ɔden. Maame Akua Kyerɛwa. Maame Akua Kyerɛwa, woyɛ wicked woman, wotiri mu ɔden, wotiri mu ɔden, na sɛ woanhwɛ ne yɛ asesa amfa sika yi ne ayi ayi bɛma no a woahwɛ da no kwa no sɛ no wakɔ mu mprasa daa no ɛfiri bɔne kuta wɔ no ano ɔde yie. Maame Akua Kyerɛwa yɛaka kɔ kan sɛ wafa saa 5 billion ama wo a yɛma wo ntɔ Ghana ha da nsa ka adwempɔne ewu nnipa tirim ɛma huriyɛ si nipa ho a wotene ya nanso wote sɛ ɔno gya no saa wagye sika no wowieyɛ ne wasɛ so twa torɔ 2.1 billion. Wei nka mmeranteɛ na ɛyɛ saa lie wei. Bɛnyina baabi fo. Adeɛ no yɛ wobɛtena TV so ase 26 billion. Na na onim sɛ ɔmu bɛhu anaa? Nti na ma lady no ɔmpɛ sɛ ɔbɛbɛ TV. Ɛnti na na ɔmpɛ sɛ ɔbɛba TV so. Aye. Ɔsisi ne tiri ase. Saa bɛbɛ. Maame mpɛ sɛ ɔbɛpagya ne ti akɔm ne ne kyerɛ. Ma lady na wankasa wonim sɛ woba yi ɛna ɔmo de abɛka kyerɛ wo. Maame bokyerɛ na maame no ntumi nkasa wahu wahu. Ɔhu wiase so ɔho. Waberewa wahu agenda. Kasa obɛdi nipa baako aba 30 billion wo sɛ wonye ɛkɔ bi ɛkyɛ sɛ 25 billion. 21. Last minute wate soma dadi sɛ 25 no last minute no asema sa wɔdi wɔn dawuro ma aberewa ma bere fie wato deɛ wɔtɔ ne mnadɛ na ma lady deɛ na mi nua bɛ mɛka no ɛnɛ ne kyɛ yɛ a yɛnkɔgye court krataa bɛkɔto dan so. Ɔgye sika no wie no wakyɛngye ne telephone number. Yes. Maame abere. Aye. Hey. Na woka sɛ yɛtoɔ no yɛ yɛ gyimi fo ana yɛdidi obi awu ne kakra wɔ Nyankopɔn adawuro ma nti na meyɛ maame so nti obi a obi gu n'aka so mu na aba bɛdidi atɛm a wode 5 million ɛbɛdi na deɛ ne nkyɛn mo tɛɛ saa. Sɛ nyɛ no nti ne yɛ show me deɛ. Mana de sɛ ɛyɛ atemdida na no ɔden atemdida na no ɔden. Ah, ɔmo num sɛ ɔmo kɔ yi sika no korɔ bank no maame no wamfrɛ yɛn ni o. Wɔta sɛ. Kò nka. Sɛ nyɛ Victor ne frɛ Victor ya. No na ɔpɛ sɛ ohunu adanseɛ sɛ maame bɛgye Victor ɔmo wɔ bank ka no bi gye di ba nam sɛ maame no ɛma me ne maame no nkasa. Ah o ɛyɛ awo ɛyɛ ɛyɛ nokorɛ wayi ama yɛn nam si yoo awo ɛna ɔne nyame. Maame panyini. Maame. Maame panyini ɛdeɛ na wopɛ sɛ sika wɔ so amfa ma ɛda na wosie no nkɔmmɔ o yɛne yɛte ya nkɔmmɔ da yɛn nyinaa yɛbɛta aberanteɛ akyi yɛka biribi asɛ sɛ wowura da wɔ mu a Ɛmɔborɔ ɛmɔborɔ no a yɛde yɛbɛsie gu so butaa. Ɛmɔborɔ bɛbɔ daa no. Wokuta adwembɔne papapapa wotirim ɔden woyɛ wicked woman nka baabi a wɔdu yɛ ɔmo ntam yi ka wotu wo nanamfo ka wotu mmeranteɛfo ka wotu mmabawafo ɛtam bɔ wo nso wodi bɔne wakyi wo duku sɛdeɛ wokɔ fam adwembɔne kuta wo nti sɛ yɛ ana bɛma le de akoma mi wɔ yi yɛkɔgye kɔɔto krataa de ato so kɔɔto krataa de bɛgyina Mɛsɛ difoɔ sɛ yɛ yɛ a yɛtu kaa ɛkɔ yɛ ɛkɔ hwɛ kaa ɛnɛ yɛ asoma yɛ ɛnɛ yɛbɛsɛ tu kaa. Ɛnɛ yɛ asoma yɛ ma le Yɛ ma alaba ata no. Baabi a Yɛde ɔhyɛ bɛyɛ ama bia. ayi yɛ ata. Mena meka kyerɛ wo baabi a ɔhyɛ bia bɛkɔ akɔhwɛ. Ata bi a Kwakuma to yam kwakuma to yam. Why? Wata se kwakuma to yam adwembɔne kuta maame wɔ mesi ne tam ne yɛbɛworɔ ne tam ato a Ghana Asantema nwia adɛn ne wɔne mu mamfa nsi ma lady. For first no wahwɛ a baako ka de. Maka asɛm. Yo. Statement kora odi nkyɛn a yɛbɛ print bank statement account na sika no kɔ mu first one ne sɛ yɛbɛkɔ akɔ print nyinaa. Bank statement no ɔmfa mmra. Yɛbɛkɔ akɔ print nyinaa. N'Abrampa, brɛ mu ɛ. My lady, meda ase pii, Nyame nhyira wo. My lady, ɔn sɛ fidie kye aboa ani so nko o, ano so ani so nko. Kyerɛ sɛ ɔman Ghana no a yɛwɔ mu no deɛ, yɛnum akwadaa nnim apanin, Dabi. obiara yɛ bad. Obiara. Ei! Obiara, my lady. Na nka wonnyi mpo deɛ a, wobɛn w'adamena, Ɛno enti a, aka papa nka yɛ. papa nko ara na abɛyɛ n'adeɛ awu. Still. Bɔne no ano gyina mu. Wɔn a wɔanyinyini no da so de gyina bɔne. My lady hwɛ, me nua bɛrima yi, ne nkɔmmɔ no yɛ tiatiatia o, nti maame bɛyɛ ɔno deɛ wɔn aka de bɛsɛ no. Ɔse 1 billion deɛ ɔbɛgye. Enti sɛ maame ne Peter etie a, wɔn mfa waa ne mmɛto ha na mfa asomdwie mmra. My lady, maame yi, ɔbaa ha sei, ne nneɛma a na ɔyɛ, na ɛduru baabi a wokɔka sɛ ɛsi a, wɔn se ae, ɛna obi de asɛm aba na wodwoodwoo no na woyɛ ne sɛ. My lady, Na adeɛ a maame maame yi yi no atumi ɔyɛ, abɛtena TV so miamia ɛmia n'ani n'ani ase su. resu. Na my lady no ɔfiri sɛ. Sɛ kyere do ɛhyɛ ne to. Sɛ tie ni, my lady na na ɔfiri sɛ awia abɔ ɛna nkyini su, nkuto te hɔ na ɔsere a, na na ne werɛ firi sɛ nsuo bɛtɔ. Ama nkyene so anane. Ma no di hwɛ. Na ɔrebɛka no na ɔfiri sɛ aberanteɛ wo ɔnte anaa? Ɔrebɛka 26 billion wɔ TV yi so no na ɔfiri sɛ ɔnte. Adeɛ wɔ da hɔ ne nkwa nna nyinaa. Ɛna aberanteɛ akɔpie so ɔse fa bra. Ma no di hwɛ. Maame no ɛnyɛ me nwanwa sɛ ne mma no bi apaa no. Saa na ɔsɛ meka no. Ɛsɛ ne ba abaayewa panin na nka yɛde sika ɛto account no ɔse ɔmma a ne maame nneɛma bi a wɔyɛ mfa kwan mu ntia. Na nka aberanteɛ sɛbe ma no di. Ɔdwene wo ho. Ne nkɔmmɔ a wɔredie ne sɛ, aka ɔno nko ara, ne maame mma yɛn wɔ ɔno nko ara. Ɔno koraa, ɔno na mosisi no. Ɔno na mosisi no. Yɛgye to a, yɛgye no bi. Saa. Deɛ yɛgye no fie obi a ɔtua. Enti yɛrekyɛ adeɛ a, Maledi, anka yɛsisi no saa. Fa ne deɛ ɛwɔ mu ma no na Maledi nya aniberɛ ne korɔno ne asisi a, 30 billion ne 26 billion ɛyɛ pɛ. 30 billion ne 26 billion. Ɛno mempɛ. Maledi ɛyɛ pɛ. Ewiase sɛ nipa de sei nante a ma ne deɛ mmoa wo. Sɛ maame pɛ sɛ ɔde sei nante a ma ne di. Ɔretwa sɛbi de ato abusua no mu. Sɛbi nkoa bɛyɛ ba panin a ɔna ada nkura yi nyinaa ano. Ɛnnɛ yi woretete mu ano no o. Ɔn sɛ Peter ɛworo soɔ. Ɔn sɛ Peter ɛworo so na mewɔ soro mewɔ side. Afei deɛ ɔretrɔtrɔ mu. Mesi ba bɛtɔ nsuo ana mekɔ bɛtɔ nsuo a trɔtrɔ ne ɛde tɔ nsuo. Ɔn sɛ nipa bi a ɔdi bɔne bi ama lady sɛ wodi bɔne afei no wano ka bɔ so so ɔworo so koraa ɛna ayɛ kɛse. Seesei wahunu sɛ firi n'ani abue. Wo nuanom a aka nyinaa, frɛ wɔn mu na mo wɔn nyinaa nso wɔmmɛgye me boa. Enti ma ma lady, obiara mmɛgye ne deɛ. Wɔyɛ krim, yɛka nokorɛ kyerɛ no. Ma lady n'anum asɛm, se yɛtie o yɛntie o, wɔse 26 billion, ɛna aberanteɛ nso yɛ 21 billion. Enti ma lady, ɛda hɔ kra, efiri n'ani abue. Ɔmfa sika no mmɛto baabi a ɛda na wɔn nkyɛ no foforɔ. Sɛ ɛbɛyɛ yɛ kora obiara nkɔfa ne deɛ mmra na wɔn nkyɛ. Entumi nkɔba sɛ wɔkyɛ no foforɔ, na afei deɛ mode maa no sɛ maame no koraa monyɛ mo adeɛ. Wannwene mo ho. Ɔmmu mo baako sei. Ɛyɛ nkwaseasɛm na wɔdie no, my lady. Wadi ka te 5 billion asie. Wo ne Peter na te 5 billion asie. My lady, yɛnyɛ ne saa. Enti Maame Akua Kyerewaa, ɛ, fa fa maame no to nkyɛn. Ɔbaa TV a so na ɔbɛgyina, fa no to nkyɛn. Na me obiara hunu maame no yɛka n'asɛm no. Wabɛtena afidie so abɛsu. Na my lady, ɔyɛ panin nti no, mempɛ sɛ mɛwɔ ne pii ne saa. Mewɔ ne pii amoa. Fa no to, ɛ, wɔwɔ yi, fa no to nkyɛn ɛ. Ee, Oh, apapa tɔbɔ. dabi, my lady, wɔn fa no to nkyɛn. Yɛka nsɛm a na mo te hɔ. Afa no too personal. Ma, my lady, ma fa no too personal. Ɔbaa ha yɛfa no two person a yɛtuu car de kɔɔ Santase round about yɛkɔɔ na ɔmo kyee yɛn boo yɛn anka ɔmo mmo yɛn. Wo maame a woda TV so yi wo nti na ne yɛ brɛ yi na yɛkɔ kɔgye ma awia sɛ kyerebo ɛbɔ wo to no ɛnyɛ asɛm ketewa atɛntɛhuo tua wo to wo nso wobɔ dwa tra my lady ɔmfa sika no mɛto baabi ɛda na aberanteɛ ɔnye ne kyɛfa 21 billion ne eh, 26 billion my lady difference wom anaka mobɛwia bi koraa na my lady monwia 1 billion obi ɛ Kam deɛ mobɛwia bi, moabrɛ ho, mo na moanante ho, nkrataa nyina mo na mo nsa hyɛ aseɛ, anka monwia wai bi na mokɔ wia sɛ prɛko a 5 billion ana moate asie, obia de bɛba. Hɛ krakye, sɛ ɔso kɔ Roman, nti sɛ yɛka ne sɛ na anyɛ sɛ a yɛbɛnyɛ no dɛn? Dua. Oh, dua bɛbɔ bam. Malady, mese nnɛ no, Asɔr no, yɛasi asi hɔ o, nanso obiara wɔ ne tsir mu adwen a ɔde nam. Papa yi bɛhu sɛ ɔgyee Bible. Wɔse sɛ yɛyer asɛm no na sɛ annyer a, my lady, eduabɔ bɛba mu. Sɛ maame no bɛ deny sɛ nntse saa a, ɛneɛ deɛ ɛbɛti bɛdi asɛm no ara ne konka konka, brush, na deɛ ɛbɛsi asi. Malady yɛnsosɔsosɔ saa nneɛma wei so. Nnipa bi te kurom na asisie bɔne nketenkete. Malady, sɛ papa yi ne maame yi yɛ aka a, ɛnyɛ maame yi ara na ɛpɛ na ɔne no ayɛ aka. Sɛ ɔyi ne ho firi maame yi abusua mu a, ɛnyɛ ɔno ara na ɛpɛ. Ɛduru baabi a Na yɛntra wiase nyɛ mepakyɛ o, saa. Bra John, ɛbaa saa no wotee ase ma ba confront no? Menkɔɔ no hɔ. Na ɛsɛ nka wode kɔ, wode Peter kɔ. no na mefrɛɛ no. Ɛna ɔse deɛn? Na ɔse ah kɔ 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 maame no hɔ. Ɛna mese meekɔ maame no hɔ. Peter yi a yɛfrɛ no yi, Ae. ɔno ɔyɛ deɛn wɔ abusua no mu? Ɔno ne maame na ɛyɛ panin. Ɛna me maame di ɔne maame akyi. Eti ɔno na na ɔne maame no didi akyi. Ɛyɛ biribiara. Ah, nti wohwɛ ɔne ne mmienu na ɛyɛ saa Kanana no. Na ahwɛ Peter no, mo kyɛɛ sika ɔno n'abrabɔ mu adane. Mate so akɔtɔ dan wɔ sie ne mpɔn. Wakɔtɔ fie. Ayo. Ɛwɔ sie ne mpɔn. Ayo. Ɛna maame no nso asi ne dua a wasa akɔtɔ Na kyerɛ sɛ Peter no deɛ ɔnyaa emu odu. Emu odu. Wasisi ne nua maa no nso. Ne nua maa nom no wama wɔn. Wama wɔn. Wama obiara. Wama obiara. Deɛ yɛkyɛɛ ne fie hɔ nom no. But wei na ɔne maame no faeɛ no deɛ menyɛ sure sɛ ɔde bɛma wɔn. Ei! Kyerɛ sɛ abusua mu. Ɛɛ, my lady, enti deɛ na meka ne sɛ, ɔn sɛ, sɛ adwen bɔne nni nipa tiri mu a, Peter nni account number, maame yi wo nni bi, Bɛ asase papa no yi. na ɛyɛ hwan dea? Ɛyɛ yɛ nana. Mo nana dea? Mo maame nom ɛ. Me me na me me maame papa ne ɛyi ɛyi ahaa ɔno na ɛyɛ ɔmo. Ɔno na ɛyɛ ɔmo dea, ahaa ɛna kyerɛ sɛ mpaninfoɔ no nyinaa awu, ɛna maame na abɛyɛ sesei baa panyini. Ɔda yɛ ano. Wanhwɛ yie a ɔbɛkɔ nsamatoa o. Wɔn bɛfrɛ no. Wɔn bɛfrɛ wo saa nneɛma bi sei no. Ɔn sɛ na ɔyare. Ah wɔn bɛfrɛ wo. Na ɔyare. Me deɛ afei na mahu sɛ ɔboa. Ɔbɛtra deɛ na ɔyɛ nyinaa na ɔboa. Ah. TV no a na ɔwɔ so no ara. Na ɔmpɛ. Na ɔmpɛ sɛ ɔnim sɛ anhwɛ a biribi bɛsi. Na my lady TV no wonya ba so a ɛneɛ na watoto fie o. Toto Mekɔ me maame w'akyi. nna so kɔbɔ mpaeɛ sɛ, Maame, sika no ɛyɛ wo dea. Sɛ wohwɛ, wobɛhwɛ ama yɛasini a, sika no ɛyɛ wo dea. Kɔ na kɔgye w'adeɛ. Ɛne M'akua, sɛ, ada ɔno m'akua ara kyere bɛtena wa ha, baabi a wɔ biara watena w'akyiri gu hɔ ne o. sɛ W'akyiri gu hɔ. 26 no. Maame dɔn sɛ deɛ krakye yɛ wɔ se no na apiapia maame yi a ɔbaa TV so yi. Ah, ɔsɔ ɔsɔ kɔ ɛyɛ. Ne maame nna so. Nna so kɔbɔ mpaeɛ, Sɛ kɔsu sika frɛ yɛde no. ama no no yɛ ɔno ne maame no dea na abɛdi ne hɔ. Enti sɛ ɔbɛhwɛ ama yɛasisi ne dea a, Ɛne ɔno ara n'asɛm. Ɛna ɔse daabi mɛpiapia no ama no de aba TV so. Ana ɔno a ɔno a Ɛbɛka no ɔno abɔnten. a abɛka deɛ ɛwɔ mu. Ɛna wakyerɛ mu ama wiase nyinaa ahu. Wɔte akonya a wote mu yi ayɛ o. Ɛna wɔresu. Enti my lady, maame no wɔmfa sika no mmɛto baabi a ɛda. Papa yi nkɔmmɔ bi a na ɔne yɛn di no ɔse, Enti sɛ ɛnyɛ bɔne ne adwenbɔne a, me mewɔ account number. Enti nka mofiri sɛ mo ba ne me na Peter so nua ne me Ɛno a, nti na. ɛdeɛn nti na momfrɛ me? Enti na sɛ ɔhu sɛ ɔde kɔto abusuani account mu a yɛbɛhu da Ne yɛhu right actual ayi no. amount. Ɛnti. Enti na adeɛ a maame no yɛ no. Na kyerɛ sɛ Ɛsɛ bia sɛ nim. A ɔde Victor n'account mu na ɔde kɔtoeɛ no. Enti Maame no panin, yɛ bad. panin wɔse Ei, nyɛ se yɛbaa ha Maame yɛfrɛ. Akua Kyerewa w'akyiri gu hɔ o. Wɔse nyɛ se ɔde baa ha yɛfrɛ Victor a wɔgye toom sɛ ɔbɛtua a watua. Ka Victor de sika no dwanee koraa anka ɔpɛ. Efisɛ ne ɔmo wɔ hɔ. Wɔn nyinaa wɔ hɔ, wɔwɔ account number, wɔka abusua no ho. Ɛdeɛn na ɛsi kwan sɛ yɛreyɛ biribi wɔ abusua no mu, sɛ yɛretɔn adeɛ deɛ, momfrɛ me. Bayie ba deɛ, sɛ wɔfrɛ wo. Yɛnkɔmmɔ canopy deɛ, wɔfrɛ Bra wo. wo nni Kumasi? Mewɔ Kumasi a, meyɛ adwuma wɔ KNUST ha yi ara. Ah! My lady, K, ɛyi, KNUST ha ne saa baabi a mowɔ no, wontumi mfa fam koraa nkɔ. Ɛyɛ ase ne ɛyɛ kwa Wontumi bɛn mfa fam koraa nkɔ. First Bank wɔ hɔ, Asante Akyem Rural Bank wɔ hɔ. My Ɛbɛn lady, yɛ fie no koraa. my lady, ɔnyaa saa nneɛma no, ɔyɛ no, ɔmfa sika no mmɛto hɔ. Ɛnte sɛ apra krakye yɛfiri ha kɔ na maame ka sɛ ɛka soro ka fam adeɛ bɛtwitwa mu na ɛbɛyɛ nneɛma ama no ayɛ ntɛmntɛm. Yɛbɛma krakye abɔ ne dua. Ma no deɛ ɛbɛma no abɔ ne dua. Sɛdeɛ nti. So ɔka sɛ ɛnyɛ nokorɛ no biribiara nni baabi a deɛ ɛbɛtumi ama biribi ayɛ kama ne sɛ wɔbɛbɔ ne dua. Tiatiatiatia Malady. Malady duru baabi a nnipa bi di bɔne dodo. Yɛnka nokorɛ kyerɛ maame akura akyiri hɔ a. Ɔbɛtena ha se yɛnim sɛ ɔyɛ baa panin ana aberanteɛ a wɔnwaree wo ba resisi wo. Yɛn ani bere ma yɛn kɔn ho ntintini. Ɔnyɛ nipa fo na ɔnyɛ nipa bɔne ni. But kwan a yɛfaa so a yɛdere no, yɛdere no paa na bi kɔɔ no wedeɛ mu. Ɛna ɔse daabi, mentumi ne mo ntwetwe, my lady mede bɛba. Ne ɔyi maa wo, anka woamfrɛ mpo. Ɛnyɛ aberanteɛ no a na ɛfrɛ sɛ ɔpɛ sɛ yɛyɛ adansefoɔ sɛ watua sika no a, anka woamfrɛ. Monnye 5 million, 5 million yɛmfa nyɛ wo nni anaa wo se. Malady, video no na ɛda so no, yɛkɔɔ hɔ no sɛ yɛbo yɛn hɔ a, anka ɛnyɛ nie. Malady, yɛfiri ha, yɛsɔreeɛ a, yɛannya Maame Akua sɛ ɔnim baabi a ɔte. Yɛkɔɔ hɔ, Malady. Sɛ wɔnkɔfa sika no mmra. Yɛda ase. Nso yɛda ase. Mepakyɛw abusuafoɔ KFC foɔ sɛ mo moato yɛato adi oo sɔkɔban ampa yoo wɔrebue new branch 31st July yi ara adɔfoɔ a mowɔ sɔkɔban Pataase Asokwa Ahodwo Asɔkɔre Mampɔn ANUST ampa yoo wei deɛ kwan no ara nie. Nti KFC me baa ha yi sɛ sɛ mo bɛbɔ m'asu wode nkokɔ no ba. Ne yɛsan tete. Nti ɛsɛ mo de ba. Ɛne ɛwe ne sei dɔsɔɔ nso ɛde ma mo. Ɛno nti ɔse mo nka mo ho. Wei deɛ ɔse 35 Ghana cedi pɛ adwoada ɛne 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 wɔn bua ano a ɛne wonya wobɛnya 5 pieces. 60 deɛ no wobɛnya 5 pieces. Ne yɛde chips kakra ne yɛde asɔkɛte. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛno nti kyinkyin-ka no nso de kɛw no ɛno nso gu so ara ɛrekɔ so. Ɛno nti monka mo ho ɛ. Na ɛfiri 31st July sɔkɔban ampa yoo, yɛbia no na wo nso akɔ akɔtafere wo nsa wɔ berɛ a wo ne wɔn ɛreto kɛkɛ. Gino hot pepper powder. Ɛhyehye. Ae, ɛhyehye kama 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 Kɔgye kama bi. paa. Mepakyɛw, ɔse wei yɛ 100% natural. Wode yɛ No aduane. preservatives. Kɔgye bi. Ɛnkyen nim. Biribiara nim. MSG. Bia Ɛyɛ nso nim. kama. Ɛyɛ moko korogyenn. Wode yɛ nkwan. Wode yɛ nkwan, Wode wode yɛ yɛ abomu. mmu ahodoɔ nyinaa. Adeɛ Gye biara. obi a wopɛ adeɛ a ano ɔhye deɛ a, Ɛyɛ. ɛyɛ Gino hot pepper. Kɔ na kɔgye bi. Ɛsɛ sɛ wodidi wo dwuma. Doctor Mehehem white powder. Wɔhehem ayɛ powder. Ɔse Kɔpɛ mogya bi. no wɔ soro. Ɛno deɛ ɛbɛboa wo. Asikyire agye mpadua wɔ so. Ɛbɛyere nipa afiri nipadua Srade no mu. bɔne cholesterol. Ɛneɛ ɔde wo ho. Korakorakora na wayɛ Mehehem. linseed powder. Ɛboa Ɔse fa gu aduane nipadua so no na di. ankasa. Afei wayɛ special juice bi a. Nokwasɛm, yɛnom Wonom a na na ɛsa awiawia no no. nyarewa. Pakyɛ Doctor Ɔntumi Mehe nwa. aduro ɛni abɔnten. Ɛgye sɛ ne hɔ nom a. 0553339915. Mehehem powder. Saso saso. Ɛkum ntontom prɛko. Sɛ ɛyɛ ntontom. Kɔ na kɔgye bi. Kakapɛ. Ɛbɛku no. Ntatea kɔkɔɔ. Efie wura. Ntatea tuntum. Ananse. Aboa a ɔwea fam bi a kasɛɛ Kasɛɛ nni nni ne ne mu mu. biara. Ɔbɛtu no koraa. Ɔbɛku no afiri Mo a hɔ. moakɔtra New Site Nkrane. Fa kudu so. Na ne coil no nso nya deɛ ɛbɛma wanya kataa Hwamhwamhwamhwam. koraa. Kataa biara nnim. 0246864798. Saso deɛ. Ɛkum ntontom prɛko. Gentleman Dental Clinic. Wo se nyɛ ɔno bɔn. Wobɛtu wo se. Ɛyɛ judgement. Wobɛ feele. Yɛn kɔ. Wobɛ pɔlehye. Judgement no no. Wode nnadeɛ Na bɛgu wɔn so. bɛ boa wo a. Mepaakyɛw, Wobɛ obi a pii si wo se ankasa. no ayɛ afaseɛ, Ae, yɛfrɛ asisi no ho, awia apeepee tra. ho. Obi nso a wo Mese se no pii wa. ɛwa, kiss me quick, Kiss ɛno me nso quick. ɔbɛyɛ. Deɛ no nso ɛmu abiebie, yɛfrɛ no Ɛyɛ space to space. judgement. Ne nyinaa ɔbɛyɛ ho adwuma de Judgement no ama no. wo. Wɔnom wɔ Nungua main lorry station, Wɔn hyɛ hɔ. Kumasi Abrepɔ junction off Bantama High Street, Ɛbɛn wo tiri ho. Techiman Magazine off Kɔ. Kintampo Road, 0598731823. Judgement Dental Clinic no no. TIME. M-E, time. Malaria fufuo yi. Ɛbɛdwane. Brayɔ mu haw. Ɛbɛkɔ. Tumi nnidi a. Wobɛdidi. Wo ho tutu. Kɔgye bi. Time HH. Ɛtu nna mu nsaeyadeɛ Aduro bi a. ɔbaa nom. Ɔbarima nom. 0244417669 Amuzu hair food. Ɛno deɛ ɛbɛboa yɛ tiri ho. Wo tiri ho atutu a. Ayɛ nkukukuku. Emu aha. Ayɛ hoa. Ɛho agye abɔ so. Ayera nipadua no. Pakyɛw hairdressers mo fa nyɛ Wotumi adwuma. mpie o. Cosmetic shop biara. Kɔ Amuzu hair food hɔ. Kɔpɛ nneɛma papa yɛ wo tiri ho. 0242955056. Ɛde wo ho. Katima Herbal Centre. Yɛn nyinaa mfe ani nkyerɛ nkɔgye ayaresa. Papa wasi nnua. Wayam. Ɛna ɔse we. Na ntu yadeɛ biara a ɛwɔ wo mogya mu. Wodwonsɔ ntɛmntɛm. Ɛbɛfiri hɔ. Wodwonsɔ ɛmɛ yie. Ɛbɛkɔ. Brayɛ kyiri brayɔ. Ama wo ho atɔ wo. Nsuo gu. Kɔgye bi. Mepaakyɛw, yɛwɔ Abuakwa sɛ Paase Yɛrekɔ hɔ Gaawo, sesiɛɛ. Nkramadina, 0246914717. Grow fine. Wobɛ grow fine. Grow fine. Ghana cocoa ne yɛde ayɛ. Grow fine. Ɛbɛ tew yɛde na kɔ. Wo kyima apampan Ɛno wom. deɛ yɛ grow fine. Mepaakyɛw, wo kyima ɛmɛ yie. Grow fine. Kyima no mu odu. Grow fine. Ani tum. Pɛ bi na nom. Kɔ kɛtɛ so a wonna. Wobɛda. Wontumi nnidi. Wobɛdidi. Woasɔre wo dua so. Ɛyɛ grow fine. Ɔbaatan a wawoɔ Yee. na apɛ sɛ wopue abɔnten. Ka ho ɛ. Wo wedeɛ no ani ase. Tuo mmirika. Ɛyɛ grow fine. Digital Herbal Centre foɔ na ɛde aba. Ɔde grow fine ointment. Yɛde twi. Yɛapɔneapɔ so yɛ kyɛm bi. Bibia. 0244596532 3P garlic mixture. Ɛyɛ 3P, ɛyɛ toa, ɛhwe hɔ, ɛpae. Tiri yɛ kɔkɔɔ. Ɛma obi mfa so koraa nna no wakyenkyena. Ɔse kɛseɛ mmorosoɔ. Ɛyɛ 3P, Saa na ɔnan yɛ otitiritii. ɛyɛ 3P, Ɛntehyeewa. kɔgye bi. Stroke nnwodwoeɛ adeɛ. Ɛbɛdwane. Mepakyɛw, ɛyɛ 100% garlic. Kɔgye bi. Ɛna yɛde nnua mu nsuo aka ho. Aka bom. Ama ano ayɛ nam. Ayɛ nam, ɛtu yadeɛ biara. Wobɛnya bi da ne Herbal Colina, Kensoa, Kofsam, Abɛsam, Gibson ɛne Ɔhene Nana, Koforidua, 0248928824. Lillian Seasoning Powder. Yɛde gu nam ho. Akokɔ, Yɛde steami, apɔnkye, sɛ steami no, nantwie, sɛ steami no, spaghetti, steami no, jollof, ne nyinara. ɛma aduane yɛ dɛ Leanie na no ɛboa no. ma obi adwuma yɛ Yɛde kamakama steami paa. nam. 0244406192 Mpakyɛw moanya no? Obi afrɛ? Osima Awomase ma yo yɛnkɔ ahoma no so. Hello? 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 Hello, maame. Pastor, good good uh, Ɛy morning. Good good morning yɛntie o yɛsɛ wosi wonim asɛm no mu yɛntie o. Mepakyɛ menim asɛm nim no yɛne ɔmo na ɛte baa me din deɛ memfa nto dwa. Mepakyɛ Peter n'asɛm a ɔmo ka no papa no a yɛfrɛ no Peter no maame no osi Peter no na Peter no ɔkasa a ɔhoro so ɔmo maa Peter ne 1 billion ɛna Peter ne nua bi yɛfrɛ no Smart Smart no awu ɛna Peter ne 100 million 100 million Peter ne 1 billion a onyaeɛ no oyi 100 million ɛna onuafoɔ nso yi 100 million ɔmo de maa Smart ne mma sɛ wawu a ɔmo de gya ne mma na maame no na sika no yɛ dɛ ɛwɔ ne hɔ yɛne ɔmo nyinaa na ɛte area maame no na sika no akɔdi ne hɔ na Peter ne deɛ onim asɛm no mu na papa ne kasa a ɔhoro so nti na ne kasa no ɔntumi nkasa yie no. Enti na kyerɛ sɛ Peter no 1 billion pɛ na maame no de maa no. Mepatwae ama ɔno ne yi ɔno ne 1 billion mu 100 million ɛmaa ne nua Smart papa na ɔte hɔ no onim Smart no. Na obi a onyaa 1 billion na wakɔtɔ fie sister wakɔtɔ fie wɔ sie nimpɔn 1 billion yɛde tumi de bi kɔtɔ fie sister. Maame yi efie no ɛyɛ kɔm ɛyi uncompleted efie no kɔ ɔmo nyɛ yi o papa no ama akɔhyehyɛ one room efie no maame yɛbɛtumi atwa akyerɛw Peter ne yɛde ne bɛba hɔ yɛnim papa no ankasa Peter no na papa no a ɔte hɔ no ɔno nso koraa ne yere ɛɛba hɔ ɔmaame ɔmaame kɔm di ade wɔ maame wɔ kurom ha sei no nkurɔfoɔ hunu ana na ɛtɔ aduane ma maame no die na maame no di firi mu. Ɛno madam ɛno ɛfa asɛm yi a yɛka ho bɛyi ɛno ɛfa wo ho bɛyi sɛ wofrɛ na wowɔ asɛm bi na wobɛka a ka w'asɛm Peter no a wo so ɔgyee 1 billion pɛ no ɛno ne yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ ɛne ɛte saa deɛ a sɛ neɛ maame akua kyerɛ wɔ a Peter koraa wasisi no anaa wonte aseɛ. Complete house na ɛdan no ɔmo hyehyɛ yɛ one room pɛ ɛna esi n'asaase ne so asaase no yɛ half plot. Wo wode ani Peter no ɔbaa wode ani Peter no. Mepatɔ ne yere a ɔware no ne nua ketewa ne me. Peter Peter yere nua ketewa no. Mepatɔ nti ɔmo asɛm no deɛ yɛ nimu ankasa deɛ ne ɔmo nyinaa nso ne te agya ase he. Daabi o enti wo sika a Peter no ɔkɔgyeeɛ no wɔbɛba abɛka kyerɛ wo sɛdeɛ wɔnyaeɛ ni Ɔde 1 billion. Ne yere nua ketewa wo no ɔbɛba abɛbɔ amaneɛ maame. Mepatɔ 1 billion na ɔmo de maa no maame yɛn nyinaa yɛ. Yɛkan sika no ama no no ɔbaa pa na agyina hɔ adaama. Mepatɔ ɔse. Ɛberɛ a yɛkan 1 billion ama Peter no na ayɛ ma na wogyina hɔ bi. Maame sika no kɔda n'account mu no ne ba baayɛ bi ɔno nso nim sika no mu nyina ɛyɛ 1 billion na ɔmo de maa papa no. Ɛna me se sɛ wɔn yɛ ne saa deɛ a ɛne ɛsɛ Peter koraa maame no wasisi no anaa wonyi ntum saa. Maame wasisi Peter no Peter no kɔ ɔmo asisi no ɔno nso ɔmo asisi no bio na ɔno sɛbi ɔno ɔkasa ɔhoro so eti asɛ onim kasa. Ɛneɛ na kyerɛ sɛ ɛyɛ sɛ Peter koraa sɛ ɔno nso n'ani abere a wɔn nyinaa ka bɔ mu na maame no sika no wɔkyɛ ne ɛɛ pɛpɛɛpɛ na ɔde obiara deɛ yɛ dɛn ɛde ma no wonte aseɛ saa. Na yɛkɔra no maame yɛkɔ yɛne yɛne ne kaa ne saa yɛne ne kaa ne saa o maame yɛne ne kaa ne saa na papa no ɔno mpɛ ne ho asɛm ɔyɛ bɔkɔɔ onim asɛm ka. Onim asɛm ka ne yere nso ɔno nso wɔnsɔre mma bɔ soɔ. Ɔsɛ maame ɛnyɛ ɔno nko ara na sika no yɛde ɔno nko ara maa no nti ɔno nko ara nso ntumi. Mepaakyɛw maame e yɛsi Peter no sika no ɔgye ɔne ne nuanom na ɛkyɛɛyɛ wɔn yɛ nipa fɔɔ na wɔn kyɛɛyɛ na asɛ sister wakɔ so gya na afei wohwɛ nkwan mu sei eh wonim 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 mu saa nte asɛm bi ba a monhwɛ yie na wanhwɛ yie ana afei wokora akɔnya amaneɛ o kɔsa sɛ wakɔ ayie na wokɔ su akyɛn deɛ ɔkɔɔ na yie sister ada yi ɔbaa pa wadwane akɔ ayie ase na wosu akyɛn deɛ ɔkɔɔ na yie. Maladi nyɛ ofuru no no. Difo wokɔ anam nkɔ. Maladi wa sɛ oyi ɔpaase wo hwehwɛ asɛm. Akura ketewa sɛbi wo nua panyin abɛ wo nua kura nfa fa afɛ. Na bɛkyɛkyɛ nsɛm mu akura ketewa wo na anim kasa wo kuru no wɔ anim kasa maame wo na anim kasa na adeɛ a woyɛ yi wɔnhwɛ ne yie wobɛfa wo kora na wasa abɔ dam ayare yɛ adeɛ nkwasasɛ na ma akura ketewa wo die yɛgye sika no wonni hɔ wo nua no wo nua ne kunu no kɔtɔ dan bɛrima koraa deɛ bi kura de onya a ɔnka nkyerɛ ne yere ɔnka ne nyinaa nkyerɛ ne yere. Ɛna wo no wobɛhuri Wo asi na mu wobɛhuri akora asi mu. ketewa. Wosi wo mmɔ wo din so woakyerɛ w'akyiri kwan. Woakyerɛ w'akyiri akwan awie. Ae. Ne yɛfrɛ sɛ fa din to dwa. Wagye me dodo. Ah. Before ɛyɛ Abrampa te ho tɛw. Malady, eh, adanse kurom wɔn ɛne owuo na ɛnam. Awuraa yi, sɛ papa yi dua yi a yɛka yi, yɛbɔ a wobɛwu bio. Wɔnhwɛ no yie paa. Wonnim asɛm mu a, yɛnka bi. Na wo sister ku abusua mu asɛm. Wo, ɛyɛ wo ho asɛm Fa ho bɛn? bɛyi. Na wo sister no koraa, ɔwɔ kwan sɛ ɔkɔ ne kunu abusua mu ɛkɔka biribi? Malady, yɛtie panin a, wɔse krakye no na ɛyɛ panin ne nuanom ano. Enti sika no a wɔkyɛɛ deɛ ɔnyaaeɛ no, ɛna ɔne ne nuanom akɔkyɛ. Enti sɛ mu na ɔnyaa Ebi one kura billion a, saa. wo wonim? Ɛyɛ Saa. wo so ɔworo so nti deɛ ɔno nko ara na woro so wɔ wiase. Obi woro so so ɔyɛ lawyer, obi woro so ɔyɛ ɔhene. Nkwaseasɛm bɛn na akwadaa no di ne saa no? Malady wanhwɛ a ɔbɛdi adansekurum no wawu. Kwaseasɛm sei yɛ nsosɔ so. Sɛ wohwɛ TV no a, si wo tiri ase na woanhwɛ yie na sɛ papa yi dua no sɛ starte a, wo na ɛbɛ starte wo so. Wo bɛdi adansekurum mu na abɛka bi a, yɛfiri sɛ ɔbɛka nyansasɛm. So ɔne papa yi nni asɛm a, Malady nka ɔmfrɛ me nka nkwaseasɛm wei. Enti so ɔse papa no wɔ hɔ ɔmfa no mmra? Sɛ ɔse Peter sɛ ɔbɛba a, ɔmfa no mmra na wɔn nso wɔyɛ sɛ wɔbɛba deɛ a, ɔmfa no mmra na wɔnyɛ nkwaseasɛm no a wɔredie no. Ɛdeɛn asɛm no no? Nonso Moku. Akuya baabi a obi akuku ama feel baby. Ne nua ba. Ah, ne nua ba. Enti, hwan ni? Case no no. Case Number 2, Akua Brenya, Nkyiriboɔ ho. Hwan ne yɛbɔ ne koradu? Akwasi Brenya, ɔno nso wɔ he? Nkyiriboɔ ho, Kumase. Kwaa! Ɔda in ahemfie. Na Akua, awo me, na ho te sɛ yi. Yɛ asusu gyegye dam, maame. Wobɛyɛ show yi so a yɛwɔ baabro kuro and abibifoɔ kosua kasa prɛko hyena abodua ne korɔ so pɛ deɛn kɔ he asɔre yoo yɛ yɛ dɛɛdɛɛ sɛ nkyene continuation mekyia mo mako nkyia yɛ dɛɛdɛɛ sɛ nkyene. Ɔn sɛ maame woboa. Ɔn sɛ ɔboa. Awo. Ɔn sɛ ɔboa. Yɛ dɛdɛ yi sɛ nkyɛ na wagye so sɛ woyɛ hyerɛn sɛ kanea. Ɔn sɛ ɔboa nkɔ ma akuyo. Mo wɔ asɔre mu a yɛ a momfa mo ho nhyehyɛ kuyo mu na boa. Awo me. Ew. Meda ase. Wonim ne nyinaa o. Ɛyɛ asɔre deɛ. Wonim. Yɛ dɛdɛ sɛ nkyea ɔsɛ hyerɛn sɛ kanea. Woso wote asɔre mu. Woso wote asɔre mu mu nkyea. Woso kɔ asɔre nyame ɔwɔ me. Efi abɔ yɛ mfi ta. Yo. Nkɔ ne yie kɔ ne yie. Na akɔ ne yie anka nneɛma totom. Na owura yɛ ɔno nso agyegya dɛ mu di asɛm. Yo ante yɛtie o deɛ na ade abɛda yɛn. Madam pakyɛ wo nso yɛ. Abɔdin ɛyɛ me Akua Birinya. Ɛyɛ me Akua Birinya. Me nsa da Bible so. Me nsa da Bible so. Sɛ asɛm a meka yi. Sɛ asɛm a meka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Ɔda. M'Akua, asɛm bɛn na ade abɛda me? Maa mepakyɛw, ɛyɛ me nua panyin na ne ba ne Kwame Atuahene. Ah, owura yi, yɛfrɛ no sɛ Kwame Atuahene. Stephen ɔde Atuahene. Ka w'ano tom, mmisa w'asɛm, mekyerɛkyerɛ Na me nti. sista panyin ba no no, na me nua no waka mu bɛyɛ 2 years ni. Na kasa no yɛ me nua no ne barima no gyaeɛ no, wɔde no kɔmaa ne nuabaa wɔ Tepa Maaban. Ɛna akwadaa yi te hɔ ara, na ɔsua koraa, akwadaa yi te hɔ ara. Afei deɛ ɛni akyire yi ara na wɔn abɛka akyerɛ na me nua no wɔ hɔ na ɔwui. Wɔn ba bɛka akyerɛ no sɛ akwadaa no nte apɔ. Ba wɔn nua no anka sɛ yareɛ bi a ɛyɛ serious biara o, ɛno ara sɛ wɔnte apɔ. Ɛna wɔfrɛ me nua no sɛ wɔmmɛfa wɔha no saa baatan deɛ ɛna wɔkɔfa akwadaa yi baeɛ. Nti wɔkɔfaa no baeɛ no, saa yareɛ asɛm no nyɛ asɛm ketewa, deɛ wɔn no di akyire baeɛ sɛ akwadaa no sɛ wakɔyɛ biribi kurom hɔ nsuo bi de kɔ asuasua Tɛpa, Nana Tɛbi koraa de abɔ nnwom. Akwadaa no sɛ ɔkɔpa adesua aduru wa ɛkɔ Ɛyɛ nsu akwadaa yi a ɔte hɔ a ne tiri werɛ ɔn firi. ne nsu nsuo no so yɛmfa mu adeɛ mma fie baabi a wɔkɔɛ no wɔkyerɛ wɔn sɛ yɛn monkɔfa nsuo no mu adeɛ mmra ɛna akwadaa no ne ne nnamfofoɔ Kɔkye adwene wɔ mu. wɔn ankye adwene. Wɔn deɛ ɛno ara nso yɛ sɛ wɔn kɔfa adeɛ me deɛ yɛte wɔn si kosua ɛna wɔn akwadaa no akɔfa wɔ nsuo no mu na ɛda wɔn kɔ so benada yɛnkɔ nsuo no mu benada ɛna nkwadaa yi kɔɔɛ ɛna agya me koraa no me bɔ nwom koro nti me kɔɔ madamfo bi wɔ kurom hɔ wɔfrɛ no dwomɔ na wɔka kyerɛ me sɛ wɔfrɛ me wɔsi birenya wo sisa bɛn adeɛ a wɔn ayɛ mu mɛyɛ ho adeɛ wɔ nsuo na me sɛ wɔayɛ dɛn me deɛ wɔ kurom hɔ baa me nua no nka biribiara nkyerɛ me. Wɔse wɔ Nurse, ɔpapa na ɛde no kɔmaa ne nua Ne baa, nua baa. nti ɔne Ne ɔsoaa papa na no koraa te ɛkɔtenaeɛ. ase, papa no awu. Ɛna akwadaa ne ɔsoaa na Na ɛkɔtenaeɛ. ɛkɔtena kurom hɔ ketekete. Enti no, mekɔɛ na meka kyerɛɛ Dwomɔ sɛ, na adɛn na wɔ nsuo no obi te ho a wɔkɔm no anaa? Na wɔse, mae bi yɛ ho wɔ abɛba na yɛse wakɔyɛ amammerɛ wɔ mu. Enti yɛmmra na yɛmmɛyɛ ho adeɛ, ɛyɛ sɛ akwadaa no sɛbe ɛdam na wɔbɛbɔ nsuo, ɔbɛyɛ dɛn wu? Enti mekɔe na misaa ntease na mekɔbisaa Sista Ama. Na sei na mekɔɔ kurom akɔteɛ no a, na ɔse me deɛ mekɔfa no, obi anka saa asɛm wei ankyerɛ me sɛ ebia wakɔfa biribi mu nsuo no ara sɛ ɔyare memmɛfa no, ɛna me deɛ makɔfa akwaa no aba. Asɛm ni. Ɛna ɔde no baeɛ, me nua nso, agya, wɔde no akɔ kɔ hospital biara, wamfa no nkyɛnkyɛn yi bi. Ne maame fa no kɔ dɔkta ne ɛnwɔ no dagati na ɔntra no baabi. Ɛna akwadaa no de te hɔ na bɛyɛ 2 years me nua no aka mu. Nti me nua no kaa mu no, me na mewɔ hɔ, me nua ɔka miɛnsa, yɛawuwu ara mena aka miɛnsa, me na mewɔ kurom hɔ na abusua no de me maa me sista panyin baako, yɛfrɛ no Grace, wɔ Mampɔn Boanim, sɛ ɔno na yɛde no rema no, na me nua nso ɔntumi mfa no nkɔ awareɛ ase sɛdeɛ ɛsi te no, me na mewɔ kurom hɔ, menoa aduane ma no ni. Nti agya menoa no aduane ma no di, ama me koraa yareɛ no wɔ hɔ a na ɔkɔyɛ sɛ high fever bi de ne ho agyin na mede no kokɔɔkɔ nkyɛnkyɛn kakraka. Seesei maa sika nni hɔ bio, yɛn nyinaa yɛate ada. Enti seesei yɛde bɛdaa mo sɛ ne soa no. Anaa no yɛkɔɔ kurom hɔ ma yɛde yɛn hometeɛ han kaa de no kɔe. Yɛde no kɔsii kurom hɔ no, yɛse wɔn de wɔn nye no na wɔne soa no se wɔn bɛyɛ ayie na awɔtwe wɔ mu. Na kyerɛ sɛ, na ne soa no na ɛsomaa no nsuo no mu. Ah, me deɛ yɛdeɛ nim. Ɔno ara na akɔ so ɔkɔpa de sua aduro. Enti ne soa no deɛ sɛ ɔno ne bɔne ne sɛn? Oh, si yɛdeɛ. Ɔsomaa no nsuo no mu. Ah, yɛdeɛ yɛ yɛse. Akora wɔ mfie sɛn? Yɛahwɛ na abrɛ. Me ne wɔ wɔ 20 years ne se. Ɛɛ, ɔnyɛ akwadaa. Ɛna ɔno akɔgyina nsuo mu sɛ ɔkɔpɛ adesua aduro. Ɛna wakɔgyina ani so. Nti sɛ ne soa no a motwe no abɛwura mu no, wayɛ mo dɛn? Ah, si yɛdeɛ yɛ yɛ yɛnni asɛm no yɛnni mu saa nokorɛ no. Nti ɛneɛ wɔmɛkyerɛ mu anaa wɔyɛ dɛn? Ne soa no. Ɛɛ. Yɛse wɔn mmoa yɛn, yɛnhwɛ no, yɛnhwɛ no. Ɛte ahene? Ɛte sɛe? Na sɛ wo nyale anaa? Wo yale? Wo yale? Wo he na wo yale? Mewɔ hɔ a mente aseɛ mpo. Ao. Me ankasa mewɔ hɔ a na m'ani so biri me. Ao. Na matwa ahwe. Ɛyɛ ɛyi anaa ɛfam yadeɛ anaa? Ɛnyɛ twa nso. Yɛ a na watwa ahwe. Na mokɔyɛ dɛn wɔ nsuo no mu? Saa da no a mokɔɔ nsuo no mu no, deɛn na mokɔyɛeɛ, Atuahene? Wo ne hwan na ɛkɔeɛ? Na wo nnamfofoɔ no, wɔn nyinaa, biribi saa sii? Wɔn nso, ebi atoto wɔn saa, wɔn nso ayareyare. Wɔn awofoɔ no nso ayareyare. Ee, ɛde no o. Na mepaakyɛw o, wakye, wa, wanom wii pɛn. Bi a ɔka no koraa na menyɛ bi da ɛwɔ me wiase a mebaa. Wonom wii da? Mepaakyɛw, daabi. Mokɔɔ nsuo no mu no, ɛdeɛn na mokɔyɛeɛ? Ɛtuae. For me, sɛ yɛkɔ nsuo no mu yɛankɔyɛ hwee o. Me deɛ me me adeɛ a mekɔeɛ ara ne sɛ mekɔgyeɛ adesua bi. Ɛwɔ hwan hɔ? Nsuo no mu. Enti wokɔ a, ade ɛno no moyɛɛ no sɛ wokasaae anaa? Wokasaa sɛ nsuo no mmoa wo na hunu adeɛ anaa? Saa kɛkɛ. Moamfa biribiara ankɔ, yi nsa no firi w'anum. Moamfa biribiara ankɔ. Sɛ ebia biribi kura mo a mode rekɔ, sɛ ebia Nana wei na ɛkura yɛn a yɛde aba, mokɔtwaa akokɔ anaa mokɔtwaa biribi. Nwoso ti bio ano. Nti ɛfiri hɔ no na woa wotumi hu sɛ nneɛma nkɔ yie ma wo. Nso nyɛ na ɔkasa ka me ante. Wɔ me ɛna me ɛna me tee aseɛ no wɔ hɔ ara na m'ani so biri me. Nti anisubidie no baa na ayɛ dɛn? Matu ahwe fam sɛ etiti. Ɛno ara ne adeɛ a ɛha wo. Mpakyɛw. Nante, asɛm yi sii adi sɛn? Me de wɔ maame koraa wuiɛ 2 years na ɛbɛ yi. Na ayɛ sɛ asɛm no si ansa wɔ maame yi bɛfiri mu. 4 years koraa wɔn de ne baeɛ deɛ ɛbɛdu. Nti asɛm no baeɛ ansa na ne maame no bɛwuo no. Ah wɔn de ne baeɛ ansa. Sukuu no a ɔkɔ a ɔsua no nti ɔkɔgye adesua aduru a seesei ato nsee no, na ɔwɔ secondary school anaa primary? Na wogyina sɛn Atuahene? Na wokɔ form two. Na nsuo dada kuro bɛɛ so? Ahaa Maaban hɔ ara. Nsuo no din de sɛn? Kwasuasua. Kwasuasua. Ɛɛ. Na adɛn na asɛ woasere asere asere yi? Haa? Woseresere atu ahene adɛn? Wose wonhyee wonhyee da. Adeɛ a menyɛɛ bi da na mmom meredi. Woboa, deɛ woyɛ wo ho yi atu ahene. Woaka bi ahwɛ. Menyɛɛ bi da wɔ me wiase koraa mebaeɛ. Na nsa nso ɛ? Nsa ɛnom bi te sɛ drink bi a anaasɛ sɛn? Ae, sɛ ebi a pɛtɛse anaasɛ bi a nsa a ɛboro, ɛno nso wonom bi da? Adeɛ a menyɛɛ bi da no no. Ao. Na w'ankasa no wokɔ sukuu na wonim adeɛ. Mampa akyerɛ no. Na wabɔn. Ah. Na wabɔn. Na mabɔn. Na menim na menim adeɛ. Ɛna mente aseɛ no sɛ meyare yɛ no. Na mese kaish na wei deɛ ano ɔden papa wei ɛyɛ adɛn. Na me wɔ hɔ ara na m'ani so biri me prɛko pɛ yi. Deɛ ɛmaa wotuu anamɔn sɛ wokɔgye adesua aduro no, deɛ mepɛ sɛ mehu sɛ na wokɔ sukuu no no, na wonim adeɛ dada na wokɔgye bi aka ho anaasɛ kooko na wabɔ wo? Sua adeɛ, na menim paa. Na wonim adeɛ. Nti afei deɛ biom na na wosan akɔgye bi aka ho? Atuahene. Woakae wo maame? Adɛn? Na wode na wowɔ girl? Olivia. Wo girl de Olivia. Wɔwɔ yi? Na ne na ɛwɔ hɔ ansa na yadeɛ no reba. Nti ɔno nso kɔ nsuo no mu bi. Ao, Olivia dɛn? Yɛfrɛ no Olivia dɛn? Dɛn? Adega. Nti ɔno deɛ sɛsɛ deɛ si wawie o. Wawie sukuu. Ao, kabramuwa kamakama paa o. Ne tiri nwi asɛ ɛyi ɛyi fura ne fuo. Enti seesei Atuahe, deɛn na wopɛ sɛ yɛyɛ ma wo? Na me adwuma ne nyinaa ne sɛ nka ɔsɛ nka me saa return ne me back again na mekɔ me maame mo hɔ. Ɛwɔ he? Wopɛ sɛ wokɔ m'aban hɔ? Na yɛ sɛ ɔsoa no, na ofi ohu ne sɛ ne maame no, na ne yɛde no kɔmaa no, na osua. Na awɔbaa yɛ ne soa no abɛhwehwɛ no pɛn. Oh dabi emu Me ɔya maame bɛfaa no ah. wamma kurom hɔ da nti ɔno se me sista no so di n'atɛm saa na mesɛ Mowɔ sɛ woammehwɛ no. mowɔ ne number soa no. Ɔno deɛ ne number nti onua bɛɛma no sɛ biribi a ɔne yɛ Na bɛkasa. Atuahene no ne nuanom yɛ sɛn? Wo sister ne mma yɛ sɛn? Ne mma no wɔn aka bɛyɛ seven. Na Ɔno na ɔtɔ so sɛn? Wɔn na ɛyɛ ketewa wɔn koraa wɔn susua mmaayaa mmaayaa wɔn nyinyini saa. Na Atuahene na ɛyɛ ketewa deɛ asɛ wɔn nyɛ nkwadaa. Ɔno 20 years a deɛ ante paa deɛ asɛm na woka yi. Nyinaa nkɔ yie. Eti sese me asɛm no mehunu deɛ yɛnyɛ no eti deɛ ɛyɛ dɛ yi. Mpaatwɔ yɛ de bɛdaa mo sɛ yɛ de yɛakɔ nsuo nso akɔ yɛ sei. Amaneɛ no makɔ yɛ. Yɛakɔ yɛ. Nti bɛɛma no wei no yɛ hwan a? Deɛ afrɛ no no yɛ hwan? Wɔ papa nua. Okay. Wɔn na ɛse yɛ wɔne mo bɛkasa. Yo, na wahoma no so ɛfrɛ no sɛn? Ɛfrɛ no sɛn ante? Atuahene, Agya Atuahene. Agya, hello. Ɛgya tua hene. Katakyie maa hɛn. Tua hene maa hɛn. Mepaakyɛw na aho te sɛn? Nyame adom ɛyɛ. Yo, yɛda Awurade ase. Ɛyɛ Maame Brenya de ɛɛ mhm. Stephen ɔde no aba ha yi. Mewɔ ahemfie TV so. Na wɔse akwadaa no ɛm sɛ nneɛma nkɔ yie. Na yɛse wɔn akɔyɛ nneɛma bi wɔ nsuo mu, nsɛm basaa. Na yɛse asɛ wowɔ asɛm yi mu nkyerɛmu kakra, wada ama, nti na yɛfrɛ wo yi. Deɛ wonim fa ho, pakyɛw. Me deɛ paa deɛ ka saa asɛm wei deɛ anɔpa yi me sɔre yɛ ho me yere a me ne no wɔ hɔ na ho yɛ no basabasabasa saa afei me de no aba tafo a wɔfrɛ me mamfa a me obi afrɛ me call bi a mefa but me nim number no so mamfa a ɔbɛka sɛ Ebia biribi nti na mamfa. Me ne no wɔ Tafo Hospital hɔ ano seesei. Hu sɛ gya ɔwɔ hospital a doctor ɛhwɛ ne deɛ nkɔmmɔ deɛ kakra bi si ɛbɛtumi adi ada ama obi frɛ wo seesei asɛ 1 billion a sɛ ne nyina ɛbɛdi ho nkɔmmɔ ada katakyi. Nti akwadaa yi nso yɛde no too. Kɔlaa ne ho fɛfɛɛfɛ sɛ nti Nana, ɛdeɛn na yɛbɛyɛ? Adaama. Ɛɛ akwadaa yi asɛm yi a ɛbaeɛ no, wɔn a wɔte hɔ no, nnipa bi wɔ hɔ a wɔne no ka asɛm bɔkɔɔ no a, na mennim sɛdeɛ nnipa yɛ pira. Akwadaa no sɛ wɔ mɛka no pɛn sɛ sɛ ɔba no no paa memfii sɛ ka wɔn bɛ ɛyɛ deɛ wɔn ate no. Akwadaa no ɔne ne soa na ɛteɛ. So ho me startee sɛ ɔne akwadaa no Me nua a ɔdi m'akyi na ɛwoo akwadaa no. Nti me nua no wawu deɛ na afei na mebɛka nsɛm afa ho. Ɔwoo akwadaa no ara na ɔsi dɛ ɔmaame no ne no wɔ boɔ ho ɔbɛto akwadaa no pono no so. Ɛna ɔde no brɛɛ me sista wɔ akuraase. Nti ɔde no, mpakyɛ wotie me? Oh Nana wada ama metie wo paa. Ɛna ɔde no baa akuraase. Ɛna wɔkɔgya me maame nom ka kyerɛɛ sɛ ɔnnye onua no ba no nka ne mma ho. Ampa ara nso me nua yi ɔbɔɔ me amanneɛ na mese sɛ wobɛtumi deɛ a ɛne no ntena. Na ɔno Kwame no yɛde no abrɛ no sɛ ɔde no aba no wogye no deɛ na wayɛ w'adwene sɛ wohwɛ no. Ɔno na maame yi gye akora yi. Wɔde no akɔ sukuu firi nkoraa bɛ ɔse na ɔwɔ P5 asɛ P2 sɛ P3 ɔne akora yi atena nti ɔwie sukuu no na ɔse ɔde no bɛkɔ secondary school na ɔse ei ɔhemaa wobɛtumi ɛna ɔse ah mede no bɛkɔ na wo mma mmienu nso wɔ sɛn sukuu wobɛtumi a ɔse ah wɔde no mma bɛkɔ ɛna ɔde akora yi kɔ secondary school na mese deɛ ɔmfa no nkɔ ɛduru deɛ agyina ɛnɛ deɛ sɛ free yɛ nti ɛduru deɛ agyina ɔmfrɛ me nti mo hɔ ara na ɔfrɛ me sɛ ah Ɔno ɔkɔ ɔbɔ ɔbɔ nnwom no bi ɔne nkorɔfoɔ no bi nti ɔkɔ a na wayi nkwadaa no obiara sika ama wɔn na panyin a ɛwɔ wɔn ɔde sika ama wɔn a wɔn bɛnoa aduane nti ɔwɔ ayi ɔkɔ Memenda no ɛna nkwadaa no asɛ ɔse Kwasi ada ɔsɛ nɛ duada sɛ na wɔn frɛ no sɛ Kwame yare ɛna ɔse neɛ wɔn mfa no nkɔ hospital na ɔba nti ɔbaa na wɔn de no kɔɔ hospital ɛna Adeɛ kyeeɛ ɔde no kɔeɛ. Nti wɔ hɔ ara na ɔse ah Kwame yɛ adeɛ bi a ɔnte aseɛ. Ɛyi ɛna mekɔeɛ no ara na ɔse ɔnkɔtɔ ɔnkɔgye bayerɛ baabi mmra. Ɔbaeɛ na bayerɛ no abubu na ɔse ɔho mehera na meka sɛ ɔnkɔgye bayerɛ. Wode adeɛ ma no koraa kura no a na kikikiki na ɛfra tɔ. Na yɛmmusa no ebia na ne mɛmɛmɛ yi deɛ ade no sɛ mɛtena ase akɔ hospital yi ara yi deɛ. Na mese Kwame wayɛ adeɛ na wayɛ a nti deɛ wo so wabɔ wo ho ka saa deɛ adeɛ na ɔno ɔna akora wei bɛka ne sɛ mennim a wone akora ɔne ne kɔ afokubɔ yi o ɛna wɔde no akɔ ɔse ɔkɔ baabi ɔgye adesua adesua aduro ah Na wo Kwame ɛyɛ sɛ sɛ wanyɛ wo nyɛ nyɛ sɛ wayɛ doctor degree na ase ɛɛ me kɔpɛ doctor degree adesua duro so deɛ wo yere wo sua Woate bi koraa da? Ɛneɛ me nyɛ sure sɛ ɛyɛ adesua duro ebia na ɛnɛ nɛmafoɔ biribi sika duro anaasɛ biribi saa ka nokorɛ wɔ mu ɛna ɔtoto faafaa so hɔ no koraa na wɔkyerɛ mu sɛ ɛɛ wɔso ɛɛ wɔn kɔ no Ɛhɔ nom nso, nsuo a ɛwɔ hɔ no, yɛnkɔ hɔ nom benada. Nti benada wobe, wobɛdi nnawɔtwe. Na ɛso wɔn kɔɔ hɔ da bɔne. Yɛnkɔ hɔ nom baabiara afuom. Nti saa mmerɛ no a morekɔ no koraa, woahyia aberewa bi, waka akyerɛ wo sɛ, me nana awia no abɔ mo nsa yi, na mo, na wa, wa, ɔno na ɛkaa yi o, na ɔboaa me so meboa. Moansae, ɛna mokɔeɛ. Mokɔɔ m'anim ara na mesɛ nipa, honhom no asan adane ne ho barima, san ka sɛ, monsae, na awia no abɔ, woansae. Wo ara w'anom asɛm, wo nso woyɛ aduru hɔ no na kwadu bi gu hɔ nom, ɔsan fa kwadu no, wo san di. Na ayi wokɔɛ no sɛ baabi wɔn kɔɛ no kaa sɛ wɔn kɔ na sɛ deɛ ɔbɛhunu bi ɔmfa ma nkosua gu hɔ na wakɔsesa. Wakɔsesa nkosua no aba. Wakɔsesa nkosua gu hɔ de aba. Ɛgya tua he? Hwɛ ɔyere no wae. Hwɛ no na deɛ ayɛ no agyerɛ ɛneɛ sɛ wɔn de ne bɛ ɛti agya sɛ sɛ deɛ ne yɛbɛyɛ no. Nti akora na wo deɛ meka asi asɛm so akora yi mo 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 naano mewɔ hɔ ara na me nua no ka kyerɛ me sɛ mo de akora no sɛ mo mo motumi de akora no aba kurom hɔ yɛ kora yɛfiri hɔ si hɔ anom ne ne papa no firi hɔ no a yɛfiri hɔ no obi amaneɛ mobɛyɛ nyankom ade wɔ akɔ nsuo mu akɔyɛ nyankom ade no monkora nkyerɛ abusuafoɔ no kora na na me me kuromani me kɔ a kaa mokɔbɔ no hɔ no me me kuromani me me nkɔbɔ saa ka no. Ayɛ sɛ mefira ntoa na meba afom a nsuo no na mekɔ a, mekɔ adwa to a menkɔbobɔ saa ka no. Na mo ara moakɔ nsuo mu akɔyɛ mo nyankomade bɛyɛ deɛ a moakɔbobɔ ka akɔtwitwa hyena akɔtotɔ nnwan akɔ abrɛ bus ne sowa ano anaasɛ ne papa no nkurɔfoɔ bi ama mo amane a mokɔyɛɛ ɛna mokɔeɛ akɔhyɛ mu a a na moasan ade akora no asan aba sɛ monnye no na wɔbɛfa yadeɛ no wɔ ha. Nna me me nua baa no frɛɛ me sɛ biribiara nni hɔ a obetumi aka, biribiara daa no, enti momfrɛ me. Ɛnna me ne mo kasae na mese, Momfa akwadaa no nkɔ. Meyɛ wɔ ayie wɔ hɔ, enti me ne anuafoɔ no nyinaa bɛhyia. Na ebia wo problem no ase baabi a mobɛtena no, sɛdeɛ monkɔ na kɔpɛ dan na mmoa a mede bɛboa. Akyiri yi mahunu sɛ ade no ayɛ serious na me yɛnhunu kwan a yɛn nyinaa bɛboa akwadaa no yɛagye no afiri so. Na akwadaa no, me me ba baako a me mma yɛ nan, baako petere saa wu. Nti na nka ɛyɛ baako so so ɛyare na baako so so ɛwɔ aburukyiri. Nti ka mefa wei no aka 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 ɛno ho ama wo akwadaa yi koraa de wakɔto Excavator no a wɔka no ɛnɛ galamsey aba so baako a wodi w'akyi a wo ɔyɛ afokubɔ a wodi w'akyi ɔno sesei ɔno na ɛhwɛ no maame no ɔne nyinaa kyerɛ nyinaa na sɛ do na akɔgye yi o sɛ bie na akɔgye yi o na awofoɔ yi moma kɔ akɔyɛ saa nyankom ade wɔ nsuo mu a. Nana Tuahen, na kyerɛ sɛ wokaa sɛ wɔn mmɛpɛ dan no, wɔn mmɛyɛɛ saa adwuma yi mu biara. Meboa? Wo se. Na ɔkaa sɛ nka ɔmo mɛpɛ dan ne adeɛ no ɔmo mɛyɛɛ saa adwuma no mu biaa ɛna ɔmo de abɛduru TV so yi meboa. M'ano si m'ano si m'ano siiɛ no ara no ɛna meka kyerɛɛ me sista no sɛ ɔmma mo 200 na momfa car ntɔ petrol nsan mfa akwadaa no mmra na one week anaa 2 weeks time no mɛba baabi a mowɔ anaasɛ mɛfrɛ mo na yɛahunu kwan a yɛbɛfa so. Wose yoo wate. Woduru anim hɔ a akwadaa no ntaadeɛ a mode no si guu car mu a ɔde baeɛ Ne nyinaa no, mo na mokɔ anim hɔ ara puaa, moamma akora no ataadeɛ koraa, moamfa no, moagya no anim hɔ. Sɛ mode no efie hɔ, mokɔgya no a, mobɛhunu sɛ moredwane agya akwadaa no. Na modu anim hɔ a, na moadwane agya akwadaa no na mokɔ. Wɔdwane gyaa akwadaa no wɔ Tɛpa hɔ. Akwadaa no wɔ m'aban hɔ, ɛnna mefrɛɛ Wo nso wogye, woagye me nɔmba, mede me nɔmba mmienu nyinaa ama wo. Maka kasada nyinaa sei akyerɛ wo. Afei, me, ɛyi, ah, na sista se, me, ɛyi, wɔn, wɔgya, wɔagya akwadaa no wɔ anim wɔkɔ. Na me se saa, ma me mfrɛ no. Mefrɛ no, frɛ no, frɛ no, na sɛ wɔbɛfa kɔɔl no deɛ a. Afei, ɛna, ɔ, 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 na wɔde ma, ma, maba hɔ sɛ, seesei menyɛ dɛn? Seesei menyɛ dɛn? Ɔfatuahene, me gya, me, yɛda ase, yɛda ase bebree na yɛmu sa yɛ maame asɛm, yɛda ase paa ne wo nkyerɛ mu. Nyame nhyira wo. Ante Brenye yi, mo kɔɔeɛ no, asɛm a papa yi ka yi, ɔse momfa no mmra, mommɛpɛ dan na momfrɛ no. Deɛ nti na mogyaa akora no hɔ na mobaeɛ? Mepaakyɛw o, wɔn mu boa. Deɛ he na Mepaakyɛw, ɔboa? memfa mfiri nsuo mu hɔ deɛ no. Ah, Sɛ deɛ edi kan, yɛkɔe. mokɔduu kurom hɔ, mokɔbɔɔ wɔn amaneɛ. Yɛkɔɔ nsuo mu hɔ. Yɛwuraa fie hɔ. Mekɔɔ hɔ mprɛnsa ne da a yɛde kɔyɛɛ saa amammerɛ no. Ne mekɔɛ na ne soa no wɔ hɔ. Ɛna mebusaa papa no a ɔte nsuo no sɛ, Agya, akwadaa no asɛm no baeɛ, wobɔɔ ne soa no amaneɛ? Ɔse, Aane, mafrɛ papa no aka akyerɛ, wamfii me. Da biara. Da a mokɔyɛ amammerɛ no, mokɔbɔɔ soa no amaneɛ. Aha, me me kyerɛ sɛ yɛ me kɔɔ mprɛn sɛ me deɛ ka kɔ nsuo ɛwɔ Maame, ɛnyɛ hɔ biara hia yɛn. Ada a mokɔyɛ amammerɛ no, daabi daabi yɛnkɔsi baabi a. Ada a yɛkɔyɛ amammerɛ no, akora no soaa no, mobɔɔ no amaneɛ. Yɛkɔɔ yɛ soa na menim ne nɔmba nti yɛ deɛ kɔɔ putupu. Enti na wonim fie hɔ? Nti yɛkɔ yɛ na menim fie hɔ. Nti deɛ nti na moankɔbɔ no amaneɛ? Yɛkɔɔ hɔ ɔka sɛ ɛboa. Wɔ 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 nua ne ne ba bi wɔ hɔ yɛfrɛ no Abena wɔbɛtena Ntibɔn nti wɔn koraa de yɛnni no paa. Wɔn yɛwura fie hɔ no yɛkɔɛ na Abena no na ɛwɔ hɔ ɛne yɛfrɛ no sɛ yɛaba Kwame asɛm no yɛahwɛ yɛaka aa obiara Nana mmɛka na hwee. soa ne wɛn? Wɔse ne soa no wɔdi mate nti wɔdi ɔbaa wɔdi mate saa ɔkɔ Tɛpa gɔɔso no nti ne wɔnni fie. Nti mokɔɔ hɔ no na soa ne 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 wɔnni fie? hɔ Ah nti okay. yɛkɔ yɛne girl no kɔ nsuo mu Nti sɛ papa no bɛka. soa ne ba no deɛ ɔkɔɔ bi. Ah ne Na ba. ɛdɛn na mogyaa akora no hɔ dwane baeɛ? Sɛ meka se yɛkɔyɛɛ ho adeɛ no a, Awieɛ no, deɛ nti. wɔn amfi, yɛkaa so wɔn wɔn ka kyerɛ. Ɛdeɛn na papa yi ne wo kasaa Girl sɛ no bra ka. bɛpɛ dan? Wo deɛ ma ma ante me tie. Girl no ka kyerɛɛ sɛ ɔmaame no afrɛ no sɛ yɛnkɔ, ɛka no a yɛabɔ no, yɛkɔ nsuo no so no, ɔbɛba abɛtua bi, ɛne no Saa. kasaa saa. Yɛbaeɛ, obiara amfi abɛtɔ saa mmerɛ yi. Nti na Yɛte. ɛsɛ mokɔgya akora no na Wɔn modwane ba? mfrɛ, wo deɛ madam tie, wɔn mfrɛ obiara nka hwee. Ɛna me, akora no nso yadeɛ no kɔ ara na ɛkɔ so. Ɛna me ne wɔ onua panyin, ɔno nso yɛ driver ni, na wɔse yɛntɔ petrol ngu mu na ɔmfa yɛn nkɔ. Ɛne onua mmaa mmienu yɛde no baa kurom hɔ. Yɛbaeɛ no deɛ wɔn nko ara, wɔn ne ma ne soa nko ara na ɛwɔ fie hɔ. Na wɔkɔ frɛɛ saa abaayewa no na yɛkɔyɛ amammerɛ ne no kɔɔ nsuo mu hɔ. Na yɛkɔfrɛɛ no baeɛ na ɔbɛbusaa yɛn kwan so. Ɛna ɔbusaeɛ na yɛn nso yɛkaa no sɛ, Akwadaa no, yɛbɛyɛ amanneɛ na mose mobɛtua sika no, worefrɛ yɛn? Wɔne sista no wɔbɔ nnwom korɔ, me nso mebɔ bi. Tiri boɔ ho, adɛɛ colours nnwom korɔ. Yɛn deɛ wɔn nso bɔ bi wɔ ayi ɛɛ wɔde sɛn asafo ayi o ɔhene wei agorɔ. Ɛhɔ na wɔn nso wɔ, wɔfiri kurom hɔ na ɛbɛbɔ nnwom korɔ no. Nti me mekɔeɛ no ɛna ayi wɔde sɛn abena no ɛka kyerɛ. Ɔn sɛ maame nneɛma nsɛm no ɔn sɛ abɛ adeɛ ɛnni hɔ no sɛ ɔyɛ w'adwene sɛ ɔde bɛhyɛ hɔ a ɔn sɛ ɛnfa. Madam me ɛ yɛ sɛ Tie o tie asɛm yɛ no sɛ me nɛ tie ma ma tie nyini ma ka asɛm koraa na maame ei ase m'adwene papa no se agya tua ahe sɛ ɔkaa sɛ mo mmɛpɛ dan no bi wobɛpɛɛ bi na afrɛ no na ɔse ɔntua. Wanka no saa wɔse wɔn bɛyɛ ayie memendɛ bɛn. Enti ka twɛn na wɔn Enti nwie abus aduru hɔ. sɛ wɔn koraa kaa sɛ akyire no wɔbɛfrɛ abusua no Ante nyinaa bɛba abɛhyia. ɔse Mo, wɔreba abɛyɛ yie Memenda ɛbɛ yi naawɔtwe. Enti wɔn wie a, abusua no nyinaa bɛhyia na wɔn ahunu deɛ asɛm no wɔn bɛka. Ɛduru hɔ Wɔn na. wɔ so wɔbɛfrɛ no o. Ɛna yɛ nso yɛnnya Maame, sika. Yɛ enti kyerɛ sɛ deɛ ɛbɛka biara, wo me yɛntie nka bi deɛ a, wode asɛm no bɛyɛɛ dɛn? Ante, papa yi sɛ yɛrebɛyɛ yie, aka naawɔtwe mmienu. Enti abusua no nyinaa bɛhyia, na yɛhyia a, yɛadwene ho ahunu deɛ ɛbɛyɛ. Enti mo deɛ monkɔ. Sɛ nka nnawɔtwe mmienu no yɛayɛ ayie no awie, ɛna atwa mu na wɔante wɔn nka deɛ a, na yɛreka time no nso. Maame. Madam, wɔn boa. Ɛdeɛn na wɔn boa? Sɛdeɛ ɛkɔ nsuo no so a wɔn ammɛka ho hwee, wɔn boa. Ɔho, ɛhɔ no na meka sɛ, Enti Madam, sɛ ɛdeɛn na wɔn nyɛ? wɔne yɛ kuromni bi koraa na ɛbɔ ne Enti ho. mokɔgyaa no hɔ, na ɛyɛ dɛn na Kwame ɔsan baa hɔ? Wɔn, wɔn de no bɛsii kurom wɔ sukuu mu, ɔsi kuro no nkwanhyia. Ah, sɛ mode no Yɛwoo aba deɛ a, no. mo na, wo na mo nua no no, wo nua, wo ma, wo nua na ne ba no no. Enti maame no wayɛ bi. Ɛna sɛbisɛbi mprɛduasa nka nokorɛ, maame yi wansoma Kwame nsuom. Kɔ bi a maame ne nɛse da bɔne kɔ nsuo mu hɔ kɔfa adeɛ bi brɛ me ɛna wakɔ na wakɔnya n'amaneɛ deɛ a akwadaa a ɔwɔ 20 years na wo no wotumi sɔre sɛ mekɔ nsuo mu akɔpɛ adesua duro na wokɔ no wahyia aberewa bi sɛ san na awia bɔ woantie wahyia papa bi wɔsesan na awia bɔ woantie wakɔ akɔsesɛ kwadu adi asesɛ ɛbosom nkɔhyia de aba fie. Ne soa no, wɔnsomaa no. Nanso yɛse yɛsoma, yɛnsoma akwadaa mfikyire. Ɔkɔfa kuro ba a, yɛmia. Enti ka yɛ bɔkɔɔ ɛne yɛn mo mmienu no, abusua no mmienu bɛka abom ne yɛapa akwadaa yi ayaresa. Na asɛ mobɛto no abɔ no sɛ ɔno na wahwɛ no na ɔkɔfaa yareɛ a ɔte sɛ deɛ mopɛ sɛ moyɛ sɛ soa no na ɛde yareɛ ama no. Ɔmaa no yadeɛ. Wɔno ara n'akwadaa bɔne. ɛna ama no tete TV so a wasi ne tiri ase a wɔreseresere. Eti ante ma mabrenya ɛyɛ aboterɛ ɛne yɛn nyinaa sɛ yɛne wɔfatu ahe bɛkasa na wɔn si 2 weeks time no yɛyɛ yie ne wie na wɔn antumi anyɛ biribi papa bi amfa ho a yɛn nyinaa yɛaba mu sɛ daabi papa yi sɛdeɛ ɔkasa wohwɛ a ɔnyɛ obi a ne ho kyere no bi a ne nsɛm yɛ akwadaa ɔno nso na yɛde no ato no nti yɛntumi nhwɛ no ma ne nsɛe wei sɛ sɛ nneɛma ketewaa bi Awurade ba mu a, ɛbɛyɛ yie. Woate ante? Na monya aboterɛ. Na deɛ asɛ mopɛ sɛ mode biribi hyɛ soa ne kɔn no, wɔnyɛ akwadaa yi hwee. Wɔnsomaa no nsuom awia ketee da bɔne. My lady, my lady meda ase. Ɛyɛ a na sometimes ɛtɔ da a mmaatan a wɔn woɔ ɛde wɔn mma kɔgyigya no so no ɛdɔɔso dodo. Sɛ wohwɛ na sɛ wontumi nhwɛ wɔn mma bɛyɛ 8, 9 a, wo mmienu na kɔ baabi. Ne gya sɛ yɛbɛwo bebrebe ne yɛde yɛn mma akɔyi gya ne yɛ yɛnhunu baabi yɛn mma wɔ. Akwadaa yi asoɔden saa. Wate aseɛ? Wokɔ baabi da bɔne, moahyiahyia nneɛma nte sɛɛ, moansuro Na koraa. wɔn mu hwee. Madam Lady bɛba hɔ. So wate aseɛ? Yɛsrɛ mo, wontumi nhwɛ akwadaa no a, ɛnwo bebree. Deɛ ɛtɔ so bio, my lady, me nua baa, me nua maame, me sister, ɔpere ne ho ntɛm dodo. Mambrenya. Mambrenya, ɔpere ho ntɛm dodo. So wɔn pɛ ayaresa ama Ɛna akwadaa, wɔn ani agye. ɛyɛ nokorɛ, but ntɛm, ɛyɛ ntɛmntɛm dodo. Abusua no ankasa no. Ɛnyɛ wo nko ara na wɔ mu. Asɛm si abusua mu a, yɛn nyinaa yɛbɔ toa tena ase si nkonnwa wɔ ho kasa fa saa asɛm no ho ansa na barima atu agyina wɔ asɛm no ho. Sɛ woyɛ ɔba na sɛ ɔso bɛbɔ abɔsoɔ a, ɛbɛdu mmerɛ bi wobɛka mu te sɛ deɛ woyɛ aka mu yi. Enti yɛbɛsrɛ, ɛtɔ da a biribi si a, yɛnhwɛ kwan a yɛbɛfa so ne abusua nyinaa bɛtena aseɛ. Ɔsɛ sɛ Mister Brenya asɛm no nko. Wo nso asɛm nko. Nokwasɛm. Ɔse nya aboterɛ. Asɛm a ɛsiie no yɛnkɔ yɛ yie ne mmra because nso biribi si n'ani so. Eti yɛ wie a. Yɛ wie yie Two na. weeks time deɛ ɛwɔ ha gyaa. Kɔ ɔn wo deɛ yɛnyi da no koraa mfiri mu a. Saa. Ade na yɛntwa 2 weeks no. Saa. Ne yɛnhwɛ kwan a yɛbɛfa so wɔ. Wate aseɛ. My lady Nyankopɔn nhyira wo ade ko nti na meka saa ne sɛ last 3 days Monday. Sɛ last week no woka asɛm bi sɛ wohyia panyini a, kyia no. Kyia no. Wokaa saa story no. Ɛkwan a wokɔ a wonim Kwan a soɔ wokɔ sɛ ɛɛ. na wohyia obi a, fa obuo ma no na ɛmmu ɛɛ sɛ bi a wo nkwa. Ɔn de ato hɔ. Ae. Wo aha maame nya aboterɛ mmieni yɛ nkɔmɔ. Ada ante wɔ bi. Na wɔn ne no rekɔ no, nkwadaa no yɛpɛ sɛ yɛhu wɔn na yɛhu asɛm no nokorɛ. Sɛ wɔse wɔn. Na ɛneɛ yɛkɔhu wɔn, wɔwɔ wɔn number. Kurom hɔ, sɛ ma ne soa no, wɔn deɛ wɔn nim nsɛm no, wɔn nim nkwadaa no, wɔn ne wɔn nam. Nti seisei yɛnkɔ nhwɛ nkwadaa no. Wɔn mpɛ nkwadaa no ma yɛn. Na sɛ mokɔɔ kuro no mu ante adɛn na moankɔpɛ wɔn? Yɛkɔ, obiara nka hwee nkyerɛ no. Nti yɛyɛ deɛ ɛbɛyɛ dɛ ahu wɔn. Ah, sɛ nka ne soa no deɛ, wɔn se wɔne nkwadaa bi na na ɛrekɔ. Saa na papa no kae, nti wɔn nhwɛ nkwadaa no ma yɛn. Yoo. Na yɛhu ade Soa korɔ a, no mowɔ ne sɛ ɛyɛ number? nokorɛ a. Mode soa ne number bae. Na afei ante yɛyɛ Ne bɛn nua dɛn? bɛrima no. Nti yɛnkɔgye soa ne number wɔ ne nua bɛrima no hɔ. Yɛse 2 weeks. Ɔmo yɛ ayie wie a ɛbɛfrɛ mo. Maame, 2 weeks. Sɛ ɔmo yɛ ayie no wie a, na deɛ ɛwɔ hɔ yɛaka. Na ante bere nya sɛ ɔbɛyɛ mansotwefoɔ. Ɛnka nokorɛ nkyerɛ. Wote saa? Akwadaa no ateetee a wɔte. Ɛmpere wo ho saa. Wopere ho a, wobɛtɔ mu na woyi atɔ mu yi. Wodi agorɔ nhwɛ nie koraa asɛm a wonnim ho he, obi bɛbɔ wo bɛyie wɔ ho. Me na meka kyerɛ wo. To wo bo ase. Asɛm a Soa yɛreka no a yi, watete akwadaa no firi ne wo a nkwadaa berɛ mu wabrɛ. ama no anyin no, seesei mopɛ sɛ moyɛ biribi te Ɛde sɛ kɔhyɛ deɛ ne kɔn. wode kɔhyɛ ne kɔn Ɛnso sɛ sɛ ɔno ɔno na a. ɛhɔ na ɔkɔfaa ne yadeɛ, Dabi. enti mode rekɔbɔ ne so. N'asoɔden. Wɔsoma akwadaa no wɔ nsuo mu. Dabi. N'asoɔden. Ɛne anyamena-nsɛm ne Ghana nkwasasɛm no a. ɛnɛ woyɛ papa ma nipa koraa ɛhu woanhwɛ yie no wa yɛde bɔne ne ɛde atua Abetua wo ka asɛm a na woka ma no di. Nti nya aboterɛ na yɛne abusua no nyinaa nhyia na yɛsie mmra ne yɛntaa akyire because asɛm wei akɔyɛ asɛm ano ɔden yie wɔ sunsum mu. Nkura no ammu maame no nsuo na mosi ano no moanhu no ɛna maame abrɛ ase daabi nkura wei deɛ bi a meyɛ ɔbaa panyin nti yɛmmu me deɛ a saa na ɛteɛ deɛ a menane me ho bɛɛma. Saa, ɛno nso sa. Ɛno nso so mo hyɛ bɛɛma ma mo nkɔ hɔ awia bɔ saa berɛ fie nkora wei sɛ yɛbu yɛni agu so yɛmfie wo yɛnkyea wo yɛnkasa ho fo asɛm kɔ no hɔ a baabi ɛkɔ no na wonim sɛ poma no ɛkuta papa no ne aberewa no. Poma no, wo yiedie no kuta no o. Nsuo no a wokɔtwa no, poma no kuta papa no. Ɛna wohu yɛ na wotwam na hwim kɔ. Nkura mo ani nsɔ adeɛ. Mogyegye mo ta gyegye mo aso sɛ ɛyɛ butterfly na mode nam na hwinhwinhwin yɛnkɔ. Ɔhu sɛ mmeranteɛ nnum asɛ nsia asɛ nnan no, wɔn sɛ wo na adidi ba mu. So ahu ahantansɛm a yɛtu mmeranteɛ bi fo, mmabaawa bi fo? Ɛtɔ da a na ebinom gya social media di atɛm sɛ, Momma yɛnka asɛm nokorɛ no. Wɔn bi na ato yɛn wɔ faase yi o. Ebi na ato yɛn wɔ faase no. Na sɛ yɛtie afotuo a, anka aberanteɛ yi hyia maame aberewa no, ka ɔde anidie ne obuo di maa no, anka ɔsa yɛn. Because ebia na atɔwrɛnkyɛm da kwan mu hɔ. Wohyia maame aberewa anwu no, ɔsɛ okay, mate aseɛ. Sunsum mu no, woyɛ akwadaa, meyɛ ɔbaa. Saa na ɛteɛ deɛ menane me ho bɛɛma wata no bɛɛma saa tumfoɔ se daabi da kɔduru nsuo mu na obi kɔdu gu hɔ no ma kɔdu na ɛsi hɔ no ɛyɛ wo maame dea ɛyɛ wo papa dea ne watete bi adi wowie yɛ ne wɔ sa soso akɔ sɛ nkosua ei ei Wokɔkyi kalawole de afra anaasɛ wokɔkyi wɔ bra yo. Mate malady. Enti mmeranteɛ a motie yɛn, yɛbɛdi asɛm no akyi, yɛbɛma ne wɔfa abam, yɛn nyinaa bɛkɔ kurom hɔ. Asɛm wei malady wadawuroma. Ka deɛ ɛwie na wofrɛ wankasa wo nana, Nana Tapaman ne sɛ ɔfa no wo nyina nka mmeranteɛ no wadawuroma. Menim sɛ ɔbɛboa a, nneɛma nyinaa bɛtutu yie. Nana Tapaman deɛ kyea wo nkwa so. Malady mamfa no nsi, mpakyɛw. Kan ne ne ma ne papa no kasaeɛ no, Maadi nkɔmmɔ a na ɔne yɛn redi ne sɛ, akwadaa yi ne ne nnamfoɔ kɔɔ anwonani bi hɔ. Yɛadi kan ne no akasa. Ɔkɔ anwonani bi hɔ. Wɔkɔpɛ adesua aduro. Na adesua aduro no a wɔkɔ kɔduruiɛ no, ɛna anwonani no se ɔrekyerɛ wɔn nsuo bi mu. Wɔnkɔ, deɛ wɔbɛnya wɔ hɔ bi wɔmfa mmra, na wɔmfa nyɛ ade korɔ mma wɔn. Enti wɔyɛ mmeranteɛ nnum, wei ka ho nnum, ɛna wɔkɔ. Na ma lady ɔse wɔn rekɔ deɛ di nkan nyɛ aberewa na wɔn di kan hyia no wɔn di kan hyia abranteɛ bɛɛma ɛna ɔse nsuo no yɛn kɔ hɔ na awia koraa nso abɔ nti wɔn nkɔ fie ɛna wɔn se wɔn refa adeɛ aba saa ta na wɔn se mo nya deɛ nnɛ wɔn hunu deɛ ɔkeka yɛ o ɛna wɔn san ne ho na wɔn kɔɔe nti aberewa no a na ɔreba no ntoma gu ne kɔn na ɔka kyerɛ wɔn sɛ awia abɔ nti mo nsan ɛna wɔn nso yɛhwɛ adeɛ wɔ hɔ aba ɛna wɔn san maame no wɔn duru fam hɔ nom na ɛsɛ Kwadu no mmiɛnsa, ɛnyɛ sɛ bi a wɔ dua so mpo o, mmiɛnsa na egu hɔ. Ɔmo sesaeɛ. Ɛna ɔmo sesaeɛ na krakye yi deɛ ohwanee ne deɛ na odii. Sɛ nka yɛse fa bra na woredi no hɔ ayɛ dɛn? Ɛna ɔmo kɔɔ nsuo no mu nti nsuo no mu hɔ na ɔmo kɔhuu sɛ kosua mmiɛnsa egu hɔ. Ɛna sɛ deɛ ɔmo bɛhu ɔmo fa mmra deɛ ɔmo sesaa kosua no. Ɔmo de ba bɛduruiɛ no sɛ ɔmo akɔ deɛ ɔmo bɛyɛ ɔmo akɔyɛ. Ɛfiri hɔ krakye yi gyina hɔ a na ɔregye kɔ fam na ɔretwa. Afei asɛm no ɔka ne nna a wobisa no foforɔ a deɛ ɔka no enti ɛyɛ ayɛ dam. Nokorɛ wom no no, na ma lady, me abusua no deɛ mese wɔn nya aboterɛ na sɛdeɛ waka no no yɛnyɛ no saa, mentɛ mempɛ sɛ mɛwura abusua no mu, na yɛma nipa bi ate ase sɛ akɔɔ wagye me pii, Akwadaa bɔne deɛ ne bɛgye ho me. akyere no no ɛne yɛka bi ma, nanso hwɛ, sɛ ɔyɛ abɛɛmaa na wasi so anaa abaayaa na wasi so a, adesua aduro biara nni baabiara, adesua aduro a ɔwɔ ne sɛ ɔbɛsua adeɛ no, Saa. Nyankopɔn na fa daa no sɛ Awurade m'adwene mu asi nti boa me na mu mmie. Na fa book na hwɛ mu sɛ wo nhunu adeɛ a. Wate bi da. My lady madamfo bi a yɛwɔ school na ɔnim hwee ɔkɔ training college ansa na ɔkɔ ben ayɛ nnɛ ɔyɛ teacher ni ɔkyerɛ adeɛ enti sɛ wa start secondary school na nneɛma nyɛ ebi a wotumi kɔ w'anim kakra sua adeɛ na mo nya gyimi no my lady yɛsɛ haw yi ba yɛ yi wo maame awu kɔ wo papa awu kɔ ɔnsɛ so nsɛ maame yi na yɛsɛ da Ɛda no ne so soɔ. yɛsɛ ɔda ɔna na wayɛ wɔ ti fuyɛ sɛ ayi buroni wawu chairman. Yɛka biribi a ne nkwasasɛm na Na wo woseresere. brɛ nya monyi ne tiri nso ma no ɛ. Monyi monyi a wo brɛ nya ne ho koraa yɛ hu. Na ayɛ buei. Wɔnante a my lady no ɔkɔ fam o. Saa. Ei na ɔbaa ei wo yɛ dan hwɛ. Enti na mehu no na mesɔre maa no bɛtena ase no. Ɔnam ano ne ti. Ɔkɔ fam. Abobɔ ne kotodwe. Enti my lady yɛtu nkuraa no bi fo sɛ. Woyɛ pɛ no ɔsere nso. Na ɔnte deɛ yɛka biara. Deɛ yɛte a yɛka no no yɛayɛ no sɛ sini bi ne yɛyi. Enti my lady meka kyerɛ no sɛ saa nkura bɔne nsɛm no ɛno ho asɛm na wanya no. Na ɛnea woka yi sɛ ɔnte. Wo a krakye wote anaa wante? Kakra bɛfa mu. Wote? Ɔse wate. Mepaakyɛw so deɛ onim ka ho. My lady, enti yɛbɛsrɛ nkoraa na ɔma ba no. Kwame Atuahene. Haa Mr. Wo din Atuahene no. dɛdɛɛdɛ ao Kwame. Osi hene wɔsan atu. Ɔna te hɔ. Sɛ baabi aduro no ɛyɛ mmoa ɛna krakye ebi sɛ ɛyɛ ayɛ dam a. So tete Na no my lady. Auntie Brenya wo ma Mayɛ seven. Ee. Hmm. Wɔn agya na bɔ me so me nua ho. Woka wei si me hɔ bi. Wei si na me me ba me me ba na na di m'akyi a ɔne me de me. Ahe na ɔno ne nuanom no sɛ Obiara ɔmo ni mfa bi. ho. Ebisa no ɔsɛ ɔmo mfa ho. Mesɔre bɛɛ baabi a. Sɛ my lady deɛ akɔyɛ ne sɛ wei nko ne ne papa. Na wei ne nkoa ne Wei ne nkoa ne ne papa. papa nti ɔmo ɔmo aka no nko. Asɛ ɔmo mfa. Ebi kura si kaa no ɔmo fura ɛma Na tu. Asante anaa Akanfoɔ dodoɔ no ara use saa kasa wei sɛ kaa no ɛdeɛ baa ne tu a deɛ aka yɛ run for your life. Nti run for your life nti krakye yi life no ɔrane ne deɛ ɛna ɛsɛ sɛ baabi akɔ akɔ wie no no. Nti maame yɛsrɛ wo ɛne abusua no nkɔham so baabi a ogya wo yɛ. Weeks time no sɛ a Woto nnwom koro Auntie nti no. Brenya 2 weeks time no sɛ ama ka na wo deɛ wa masan aba mohwɛ bɛyɛ na awɔtwe bi bɛtɔ so no mante wɔ mu nka na wasan aba why ne ahu deɛ. Mane di hwɛ ɔto nnwom koro nti no kasa bi a bɛka biara no wɔ ho ano yie enti nam se nyaa no na wonim nnwom korɔ to anim to sene ayi maame yɛ kɔ na yie wonim to sene no ɔyɛ ka tie so wonim to sene maame ɔde enti mesrɛ wo na yɛnkyerɛkyerɛ nsɛm mu nkyerɛ wo Ma lady se sɛ Nyame yɛ adom na sɛ 2 weeks no so na sɛ ɔpanin baabi a ogyina na ogyina a sɛbe yɛse yɛnkasa akɔ bɔɔla so wankɔ yɛse ɔnkɔ hɔ wakɔ pii nhwɛ ma ne nan nte sese mo ɔnkɔ nsuo mo ɔnkɔgye adesua aduro wakɔ so ɔkɔgye adesua aduro da mo ba eti wɔnyɛ deɛ ɔbɛ mo nyɛ deɛ mo ɛwɔ mu sɛ mo ayɛ bi nanso no wɔ abusua da mu. Momfrɛ meeting, emergency meeting, na mo nso kakra a mo nyina obiara bɛyi de aboa. Akora yi awu seesei a, anka moakɔ akɔpɛ fundaka, agye canopy ne nkonya, ɛhɔ na anka aba abɛyɛ wo bɔberɛ, wagye mic, ɛhɔ na abɛhu dwom asa akora yi mmrane. Te abusua dɔ funu ɛyɛ sɛ nipa te ase, nipa te ase yɛbɛyɛ ni ahwɛ no no, ɛdeɛ nso ɔbɛhwɛ w'abusuafoɔ ti a yɛka kyerɛ wɔn wɔn nkɔdidi toɔ na papa no so ne n'abusua na mo yɛ yadeɛ ɛte sɛ wɔwu a wɔabɛsi canopy hɔ ɛkwan yɛde wobɛfa so wɔ nkyiriboɔ ho hɔ no ɛdeɛ na asɛm ba Asante anaa Akanfoɔ ayie na mo ani gye ho akora yi to ɛdeɛ na ɛkyerɛ sɛ wasɛe bibia no ɛkyerɛ sɛ my lady wasɛe ɛnso abusua yi bɛyɛ nhwɛ ha na afei agye agu da ko kitikiti wɔnam sɛdeɛ ne ti si fam sɛ kɔtɔkɔe na ɔde ti akɔ pimpilam pa yɛ so wansɔre.